Medɔfo ma mema wakɔ aba na mesan so ma watena ase. Ha Emergency Ghana TV. Mɛsrɛ sɛ ɛnɛ ne da edi kan a wo nsa aka yɛ dwumadie anaasɛ wohwɛ dwumadie yi a, mɛsrɛ sɛ wobɛ like na afei wahyɛ na wasubscribe ɛde ama me. Me din ɛde Nana Akosua Adepa. Ɛnɛ story aba bɛka me nsa ɛwɔ fidua mu ha sei no, yɛn nua baa bi ɛna ɔde n'asɛm aba abɛdan Nana Korɔbea sɛ ɔkɔ kɔhyia papa bi ama papa no ɛde ɔpɛ asɛm too n'anim ama ɔgye too mu ma ɔne no tenaeɛ. Nyinsɛn kɔ kɔpie mu, Nyame yɛ adom ɛma ɔsoɛɛ no asomdwoeɛ mu. Na awoɔ no akyi no, ɛkwan a papa no de no refa so, ɔno a, nea akwadaa no bɛdi, nea akwadaa no bɛhyɛ, ne sukuusɛm, ne nyinaa ɛmfa ne ho. Ɛyɛ adeɛ a wayi n'ani, ɛna ɔbaa yi ara na wayɛ dɛ, wawerɛwerɛ ne mmɔwerɛ mu amunimuni ara de ahwɛ abɔfra no. Nanso, baabi a adu no, ɔse n'ahoɔden aba fam. Nti, ɔde asɛm yi aba abɛdan Nana Korɔbea sɛ wɔmfrɛ papa no na wɔne no nkasa na baabi a adu no, ɔmmra mmɛsɔ ne mu, ɔmmra mmɛsopɔɔte no. Ka me ho na yɛnkɔ, na yɛntwa yɛn ho simma na yɛnkɔ nkɔtie. Ɛmmra seesei ara. Wo ho te sɛn? Pakyɛ ɔbɔ adeɛ adom me ho yɛ. Ɛyɛ abie w'ano kakra wae. Pakyɛ yo. Yɛfrɛ wo sɛn m'awuraa? Pakyɛ yɛfrɛ me Asantewaa. Ɛdeɛ Asantewaa? Portia Asantewaa. Portia Asantewaa. Pakyɛ. Ama. Pakyɛ. Ama Asantewaa. Pakyɛ. Ama wote he? Pakyɛ mete Kronom Kwapra. Kronom Kwapra. Pakyɛ. Na afiri he? Pakyɛ mefiri Kumawu. Wei Kumawu dehyeɛ? Pakyɛ. Na deɛ na ɛde wo firi Kumawu baa Kumase a? Pakyɛ mefiri Kumawu aba Kumase na mesua. Mebɛtenaa me nana nkyɛn. Me nana yɛde me too no nkyɛn. Wɔ Kumase Atonsu. Ɛna ama wabɛka ha. Pakyɛ. Okay. Ɛnɛ wia yi ama ɛdeɛn na ɛde wo nam a wofiri Kronom Kwapra aba me ne m'abadwafoɔ anim ha? Hyɛ w'asɛm no ase, hyɛ aseɛ na kyerɛkyerɛ mu na yɛnte aseɛ yie. Deɛn na ɛde wo nam? Pakyɛ meda ase. Awiei deɛ mebaeɛ ɛnyɛ bɔne. Ɛm, mewɔ bɛyɛ 20, 20 mu hɔ a na menya nyaa 21 year no na mehyiaa man bi. Mehyiaa no wɔ Maazii na me sister ɔno nso so wɔ shop wɔ Maazii nti wɔkɔtɔɔ eh, store container foforɔ ɛna na ɛbɛn mine ne deɛ nti emu hɔnom na ɔde bɛstartee sɛ ɔde repɛ me. Mine no. Mepatwɔn Saa berɛ na afei na awɔ 20 years. Mepatwɔn. Ɛna ɔstartee sɛ ɔde repɛ wo. Mepatwɔn. Mhm. Yɛfrɛ no. Yɛfrɛ no Akwasi Boa ɔwɔ Maazii hɔnom a bi. Akwasi. Boa. Boa. Mepatwɔn. Toa so. Nti emu hɔnom na start me ne ne starteeɛ na na sɛ ɔmo. Wo nso wote aseɛ? Ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔɔpɛ wo no, wo nso woabɛte aseɛ? Mepatwɔ a wɔ startee na me ne ne di nkɔmmɔ nti na mete mfa ne sɛ mate aseɛ ama no a na me ne no astarte but me me sister na me ne ne te hɔ no na ɔyɛ straight nti na meyɛ biribiara de sie. Wotwe mpena no underground. Mepatwɔ ae. Toa so. Nti akyire na ani baa ho no ɛna ɔmo no yɛɛ sɛ ɔwɔ yere nti no menhwɛ me ho yie. Ɛnokwasɛm nie, me. Hwan mo yɛɛ so ɔwɔ yere? Asɛ obi a ɔde n'ani bɛhu biara no, na ɔmo. Sɛ ɔne man no Kwasi Buah atwa mpena biara. Na ɔmo ka kyerɛ me sɛ ɔwɔ yere. But me nso so, na ɔde me kɔ ne fie ɛwɔ Bronkom. Yɛkɔ hɔ nom no nso so a, ɛdan mu hɔ no, na menhu biribi a ɛkyerɛ sɛ ɔwɔ yere. Ɛna ɔno nso dii kan mekii story bi kyerɛɛ me sɛ, ɔne ɔbaa bi na atena, aboa ɔbaa no de no asua adwuma ne ade na ɔbaa no mmom na abu no kwasea a watwe ne ho ayɛ den afiri ne ho na ama na wɔde aba abɛhyia me nti no wɔn ka sɛ ɔwɔ yere biara no a na wɔde saa ɔbaa no mmom na ɛyɛ story yɛ den ɛde ka kyerɛ me nti no akyire mu hɔ baabi da ko mekraa me sister sɛ merekɔ me nua girl baako a memedi n'akyi hɔ wɔ Tafo na yɛ Sunday ɛna mede kɔɔ man ne hɔnom nti me ne no kɔhyia ana ɛfiri hɔnom no na m'ani baa me ho so mebɛhuu sɛ menyem. Wo wo kraa wo sister ne sɛ worekɔ wo wo nua foforɔ hɔ. Mepatwɔ me nua medi n'akyi. Na kyerɛ sɛ wo ne wo ne Kwasi bu ahyehyɛ ho a wɔrekɔ akɔwe wo. Mpatwɔ ae. Ɔde wo kɔɔ Bronco hɔ a ne fie hɔ a. Mpatwɔ ne fie hɔ na yɛkɔe. Ɛna ɔkɔwee wo. Mepatwɔ ae. Toa so. Nti mekɔ baeɛ no na sɛ me sister how a wɔteɛ no nti no me nso so mantumi ankɔ ankɔtɔ aduro bi anom na mede abɔ me ho ban. Ɛna bosome no soeɛ a me menses ama na mebɔɔ no amaneɛ sɛ sei na ayɛ den asie. Meka kyerɛɛ no na meka kyerɛɛ no sɛ me menyɛɛ ready because me me sister no how a ɔteɛ no mentumi nnye mo mfa mmɛtena ne fie. Wonyɛɛ ready sɛ wobɛwo? Mepaakyɛw ae. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ sɛ me mennim ne sɛ mede me nsa kɔka nyinsɛn no a ɔno no ba deɛ yɛnsɛe no. Me mɛwu. Saa na Kwasi Buah ka kyerɛɛ wo? Mepaakyɛw ae. Ɔse ne ba deɛ yɛnsɛe no? Daabi. Na sɛ me mesɛe akwadaa no deɛ a menyɛ ready sɛ me ne akwadaa no nyinaa bɛyɛ dɛn? Ɛbɛkɔ. But na nka wo woayɛ ready sɛ nka wobɛyi afiri hɔ? Sɛ me baabi a meteɛ no me mentumi because of me me sister no how a ɔne yɛ teɛ no nti no ɔnyɛ nipa bɔne ni deɛ but ɔyɛ straight ɔnhwɛ wo ma wo nkɔfa saa ade no mmaeɛ wɔ abere a ebia nipa biara mmɛyii n'anim sɛ ɔne wo te anaasɛ ebia sei Okay. nti na ɛno no ho hu da me so nti ɛbaeɛ na me meka kyerɛɛ no sɛ nɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɔnkɔpɛ dan ma me na mentu mfiri me sista no fie hɔnom. Nti ɔno na ɛdii kan bɛhaa dan no wɔ Kwapra hɔnom de yɛɛ dɛn? Ɛde maa me. Akwasi Boah na ɛkɔhan dan maa Ɛwɔ wo? Kwapra hɔnom. Ɛkyee sɛ saa time no mu hɔ, na yɛ 2019 mu hɔnom. Ɛna ɔno no kɔhaa dan de maa me. Nti ɔhaa dan no maa me a meba abɛfiri hɔnom na ɔstarteeɛ sɛ, sista no a ɔka kyerɛɛ me sɛ, ɛɛm, ɔne no atena pɛn no a ɔde ne story ka kyerɛɛ me no, sista no mmom de dwaato akɔ akɔsi wɔ hene bi so. Hwan na ɛka sei kyerɛ wo yi? Akwasi Boah na ɛka saa asɛm no sɛ ɔde. Ɔhan dan no mu a wowieeɛ no. A meba abɛfiri me sista mo hɔnom aba abɛtena Kwapra hɔ no na ɔka kyerɛɛ me sɛ wɔde dwaato akɔ akɔsi wɔ hene bi so nti no wontumi ntwe ɔhene no ano nwo fam. Ɛna mebisaa no sɛ nti seesei a wɔreyɛ dɛn na ɔse ɔno deɛ ɔbɛsosɔ ɔhene no so sɛ ɛbɛyɛ a ɔhene no nka sɛ ɔnyɛ dɛn, ɔmmu adeɛ. Ɛna ɔkaa no sei na me deɛ meyii m'ani nti me me kɔpɛɛ mpaninfoɔ maa wɔn bɛdaa me sister ase ɛne sɔfo bi wɔ mantam hɔ ka me maa me sister meka kyerɛɛ no sɛ mekɔ akɔpɛ baabi na mepɛ sɛ metu firi ne nkyɛn na nka me nso mekɔ starte abrabɔ no ɛna na me ne no yɛ adwuma wɔ hɔ no nso so ne ɔtua me ka nti ne kunu na ebisaa me sɛ Mefiri wɔn hɔnom na kɔ n'adwuma no magyae anaa? Ɛnna meka kyerɛɛ no sɛ, O, Kronom ne eh, New Road deɛ, ɛmu nwa nti no mɛyɛ dɛn? Mɛba. Nti na ɛyɛ Sunday, medaa no ase wieeɛ, mefɛreɛ ne ade nti mantumi antena hɔ amma adeɛ ankye na mepɛɛ taxi na mesesaa me nneɛma ɛnna mede baa Saa time na Accra. w'afu no mpiee? Mpakyɛw, daabi, na saa time mewɔ bɛyɛ 2 months kɔkɔ 3 months Na na mu wate hɔnom. sɛ wonyem? Me sister no ante. Okay. Mamma no anhu. I think sɛ me maame ne nipa a na asɛ wɔ ɔsuspect me but na menka mu nokorɛ nkyerɛ no. Na me ne ɔno no mmom na ɛda wɔ me sister fie hɔ. Okay. Nti me metu bɛtena Akwapra hɔnom na menyaa bɛyɛ I think sɛ menyaa bɛyɛ 5 months ekɔ 6 months ɛna ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ. Kasa gu w'anim. Ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ ɛɛm ɛɛ ɔbaa no de dwatoa no aba n'akyi no, ɔka kyerɛ me efie no a na ɔde me kɔ mu wɔ Buronko mu hɔnom no, ɔka kyerɛ na yɛnhyɛɛ da nsiesie hɔnom nwie nti no ɔwɔ so ɔyɛ POP ɛwɔ fie hɔnom nti no wɔtwitwa POP no de aba abɛto ne status nti sɛ mehwɛ a menkɔhwɛ na sɛ mehwɛ a ne yere picture ɛda hɔnom nti no hɛ na maama mebu wɔn mfu na mebisa no sɛ abra Kwasi na obi a wosi wo ne yere deɛ ɛba ne sɛn Ɛna wobɛka kyerɛ me sɛ wo yere picture da hɔ nom. Nokwasɛm nie, mekɔeɛ no na woman panin na ɔda hɔ nom a ɔhyɛ ring, ɔbaa tenten, ɔgyina so kama na ɔda hɔ nom. Nti ɛfiri hɔ no mesuiɛ ara bɔɔ me maame amaneɛ ka kyerɛɛ no sɛ adeɛ a me wiase meka kyerɛ me ho sɛ menyɛ bi da ɛne saa adeɛ no. Ɛne deɛn? Sɛ mɛkɔ akɔfa obi kunu. Wompɛ obi kunu. Mempɛ saa adeɛ no, mentumi nyɛ saa adeɛ no nti no mebɔ maame amaneɛ na ɔse menya abotere. Na sɛ mewu wie a, nyɛ saa saa time no menyɛ adwuma. Sɛ meka sɛ meretwe me ho afiri papa no ho a, ɛba saa a, me me ho bɛkyere me. Saa berɛ na papa no nso wɔ bɛyɛ sɛe? Ɔno papa no age deɛ me ɔnhyɛ da nka but 45 deɛ ɔbɛnya bɛyɛ 45. Ɛna na nso saa berɛ na wɔ 20 mu hɔ ba 21. Mepatwɔ an. Menyaa 21 na kyen sɛ ne month. Me menya 21 August ne September 12 ɛna me me woo me ba no. Wobɛwoeɛ. Nti woanwo koraa ansa na wonya 21. Mepa kyerɛ dɛ mebɛwo menya 21 21 ansa na wo. Next month na me nso me woeɛ. Sɛ ɔne ne hyɛ mpena na twe ase twe 20 mu hɔ. Mepa kyerɛ yɛ startee na nkyɛ biara afe koraa mba ɛna mede nyem. Ɛna saa berɛ na mine ne nso wɔ bɛyɛ 45. Mepa kyerɛ. Ne sɛ ayɛ sɛ wo papa size na wopɛ. Eh? Ɔno no saa wa wɔteɛ no. Oh, asɛm na mebusa. Ne sɛ saa no na akɔyɛ te sɛ akwada keteketeketekete. Wo papa size na wopɛ. Meboa. Eh? Patrɔ na akɔyɛ te sɛ ɔno ne ho susu. Oh, dabi wonyi m'asɛm na no. Me se ɛyɛ asɛnka asɛmisa. Ɛho. Anaa in a way ɛyɛ rhetorical question. You can choose to answer or not. Na ayɛ sɛ 20 deɛ na bɛyɛ 45 no akɔyɛ te sɛ akwada keteketeketekete wo papa size na wopɛ na ɛnyɛ saa lie bi bia. Oh mpakyɛw daabi. To asoɛ. Nti no mefiri hɔ no a mesuiɛ a mebɔ maame amaneɛ me maame no yɛ sɛ menya abotere na mewo wie a nti me dɛ Deɛ na ɛma a wosui? Sɛ mebɛhuu sɛ wɔwɔ yere no. Broken heart akyew. Oh dabi, na meka kyerɛ me ho da biara sɛ asaa deɛ no deɛ me makoma wɔ hɔ mentumi nyɛ saa nneɛma no sɛ mekɔtɔ awareɛ so anaa ebia medi sika akyi sɛ ɔwɔ sika nti mekɔtɔ awareɛ so me mentumi nyɛ. Okay. Nti da biara na ɛyɛ me ya. Nti mebɔɔ me maame amaneɛ wieeɛ na asɛ wɔyɛɛ sɛ wodeɛ mentwa biribiara so. Ɛfiri hɔ nom no saa time me menoa aduane ma no yɛ biribiara ma wɔyɛ okay. But na akɔyɛ sɛ because of saa ade no a me mebɛhuuiɛ no nti no asɛm a ɛnyɛ abufuo koraa na asɛ ayɛ me abufuo ne akasakasa saa. Ɛmu hɔ na me mede bɛwoeɛ. Nti me mewo wieeɛ no na mebɔɔ me maame amaneɛ sɛ seesei a na mawo awie me ɔbɛtoo akwadaa no din de akwadaa no too ɔno ara ne ho. Ɔbɛyii me wɔ hospital ɛneɛ menyem no nyinaa ne kasa ne ne nya mu no wɔhwɛ me kama. Nti me meyɛɛ m'adwene sɛ me ne no ntena no na afei mempɛ sɛ menya face ahyɛ da ayɛ dɛn ama no asosɔ ne so saa biom. Menyaa bɛyɛ 3 to 4 months na mekɔ asɔre baeɛ no ɛna mebɛbɔɔ no amaneɛ sɛ mepɛ sɛ meyɛ dɛn mekɔyɛ adwuma. Ɛna ɔno no se menya abotrɛ na akwadaa no sua na mentena fie na me bosome adwuma korɔ na me mekɔ akɔpɛ no akatua a yɛde bɛma me no wɔde bɛyɛ dɛn wɔde bɛma me. Ɛna mese mepɛ deɛ me ara mabrɛ nya because saa time no m'adwene mu no mema yɛ m'adwene sɛ me ne ne ntena saa nti na mepɛ sɛ mekɔ start me ara me deɛ. Ɛna me deɛ mekɔ pɛɛ pure water company bi na because ɛyɛ Atonsu me wie JHS amantoa so medi kan suae ɛwɔ Atonsu nti me me baa ha me saa bɛhu bi no ɛna meyɛɛ sɛ neɛ mɛkɔ akɔpɛ. Saa time no yɛtua me ka 20 cedis a day, wokɔ night a ne ama wo 40 cedis, but na meyɛ okay kyɛn sɛ meka sɛ meredi sika akyi akɔdi obi kunu no akyi. Ɛna me deɛ me ne ne starte yɛ nti me menya time ɛma no no na menoa aduane nso a boy bi ba efie hɔ ɛbɛgye aduane no na obi wɔ ɔde akɔ akɔma no ɔsoma boy bi ɔwɔ adwuma mu na menoa na wasoma saa boy na ɔno no ne ne yɛ adwuma na wasoma no. Nti maa ebi nso so wɔ yɛ area mu hɔ wadaroma te sɛ ebi anka me ne wɔ mantam na wahu me na apɛ m'asɛm na ɛnyɛ bɔne kwan so na wo nse mepɛ na ebi a wobi nsu kaa otumi bɛ bla ne tumi bɛfa me ne me mma nketewa me bla ma a ɔmo wɔ me nkyɛn atumi me yɛ pie. Ɛna wo nim saa boy na ɔsaa bɛgye aduane no ɛde kɔma me ba ne papa no. Eti ɔno no mom na kɔdii saa atorɔ no ama me ne boy no koraa ɔbɛgye aduane no. Aha, ɔkɔdii saa ntorɔ no kyerɛ papa no sɛ mimi mom ne saa man no a ɔbɛfa me pie no ɛyɛ de ɛɛtwe mpena. Ɛna papa no bɛfrɛ me, ɔfrɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ ne maalam se me ma fa n'akyi. Deɛ nti ɔno nso yi so ne maalam se na madi kan akɔ akɔfa nneɛma bi a wakyekyere wɔ ne dan mu. Meka wɔ so ɔde ɔno de ɔde support n'adwuma, ɔde bɔ n'adwuma ho ban. Eti because of ade no a mimi hu yɛ no nti no wɔwɔ nyinasoɔ a obetumi aka kyerɛ me sɛ ne maalam se. Nti me ɔkaeɛ na meka kyerɛ ne sɛ sɛ ɔmaalam korɔ no ɛneɛ wɔanhwɛ nneɛma yie a me ankasa nso mayɛ m'adwene sɛ mentumi nyɛ den ɛntoa so biem. Nti hwɛ wo ba. Asɛm a Nyame anim nokorɛ ni me meka kyerɛɛ no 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 ɛna ɔso ɔnni baabi a ɔbɛhwɛ no na gye sɛ me mede no kɔ wadwo. Ɛna mese nya wonhwɛ no a Nyame na ɛhwɛ nipa. Saa time no mu hɔ deɛ me asɛm a meka kyerɛ no sɛ Nyame na ɛhwɛ nipa nti no sɛ wonhwɛ no a ɛnyɛ problem na me metwaa so. Ɛfiri hɔ nom no wɔyii n'ani a ɛwɔ mu a na waba aba abɛka aten sɛ ɛyi akora atwa mu wɔ ɛkɔ bɛyɛ 2 years mu wɔ baabi na wasa aba abɛyɛ ne ho sɛ yɛnsa ntena ne yɛnhwɛ akwaraa no because of akwaraa no nti na me ma adwene ho na ma yɛ ma adwene sɛ ebi a wode ma me ma ne chance a menhwɛ adeɛ sɛ ebi a me mmɛn no ne nti na wayi n'ani a wɔmfa mfie akwaraa no a na mama no akwanya. Na ɔsan ne no atena. Na ma saa ama no bi a bɛyɛ 1 month, 2 months bi na mede rehwɛ no. Na ɔde awewe wo biara. Ɔbɛfrɛ me no sɛ ebi a wɔkɔhyia me na ɔne wo kɔda a na wayi sika na ɔde ayɛ dɛ wɔde ama wo. Ebi a sɛ mehia biribi a sɛ akɔyɛ te sɛ deɛ wo saa ne na ɛtwe mpena mehia biribi a na mafrɛ no, but ebi eduru week na meka sɛ ebi a mesrɛ ma me sika nkɔma akwaraa no a na waka akyerɛ me sɛ na ɛsɛ mema wo sika na kyerɛ sɛ akɔyɛ te sɛ sɛ wo ne me anna a womma me sika na mede bi ayɛ dɛn akɔ akɔma akwaraa no. Ɛna deɛ sɛ abɛyɛ me ya ne sɛ ɔnsan mmisa abɔfra no ase ebi koraa o na mebɛyi koraa ne ho te sɛi anaasɛ ebi a sei anaasɛ sei. Eti wɔyɛ me saa de ne toa so two times ɛna maa meyɛɛ m'adwene sɛ mema ne ntɔ so mprɛnsa ne mprɛnsa soɔ na yɛ last year me papa efiri mu hɔnom baabi na ɔsaa ne de n'adamfo bi me blocking ne mpo ɛna ɔde n'adamfo bi ɛnamba flɛ me na ɔyɛ na ɔsɛ o Black Kwasi adamfo nie. Ɛna me sɛ Black Kwasi adamfo bɛyi na ɔsɛ o Maazi na wɔnkae me ne number ne mmom na man save. Nti ɔyɛ na ɔsɛ ne yɛnhyia na Black Kwasi so ɔpɛ sɛ ɔne ɔyɛ de ɛkasa. Ɛna meyɛ na mesɛ ma menkɔ because ɔwankɔ ɔbɛka sɛ mefrɛ no koraa sɛ mepɛ sɛ mene ne hyia a ɔnyɛ de ɔmfii me. Ɛna mekɔ hyia no ɛwɔ yɛ side hɔ ɛyi hotel bi wɔ hɔnom ɔmo wɔ spot bi wɔ hɔnom na yɛkɔ tena hɔ yɛtete hɔnom na ne yɛdi nkɔmɔ a menkɔfa akora no mfiri me bra no hɔnom na wɔmmla. Na de akora no akɔma ɔbra bɛn? Mepakyɛw, me bra baako wɔ Kumawu, ɔne makumaa baako ɔmo ma no ne ba me me nkyɛn a saa tama na akora ne so ano na tam akasa ne ne nya mu na meyɛ adwuma na nsuo adwuma no saa tam etimi sɔre ahomakye sɛ yɛdum light a plant ni hɔ nti wobɛsɔre a bi ahomakye 2, 3 na wasɔre ahomakye 4. Ɛna saa times na akora no wɔ bɛyɛ 1.5 mentimi ngya akora ketewa saa nto dɛm. Eti me di kan yɛ sɛ Me maame mɛfa akora no na ɔfa no nkɔ me sister nkyɛn ɛwɔ Faade hɔ nom ma me, na ebi aduru weekends a makɔfa akora no aba me nkyɛn. But ɔde no kɔɔ abusua nsɛnsɛm ne ade no nti no, me sister eyi so word bi sɛ man ne mom akasa atia ne fie sɛ ɔno no fie a wasi yɛ Atakwame, nti akwaraa no mfiri hɔ na Atakwame a mebu angu ne so. Na me maame kɔ ayie wɔ yɛ kurom hɔ na ɔde abɔfra no kɔɛ. Nti ɔkɔduru hɔ nom no na ɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ saa me bla no, me bra Sapɔn, ɛna ɔka kyerɛ no na me bla no sɛ nyɛ hwee, wo deɛ wɔmfa akwaraa no nyɛ de ɛma ɔne ne yere no na wɔn nso ne mu, na sɛ metena baabi na meyɛ okay wɔ abrabɔ mu a, na maba abɛfa abɔfra no akɔ. Nti ɔgyee no, mefrɛ me bla na mebisa sɛ, "Bla, asɛm sei ne sei na nte yɛ de ɛɛka?" Na ɛna ɔsean sɛ woyɛ okay a, na sɛ wofili sɛ wobɛtumi ahwɛ no, obiara wogya no hɔ na woyɛ okay nko adeɛ a, wobɛtumi aba abɛfa no. Ɛna akora no wɔ 1.5, watena hɔ a, ɔbɛba me nkyɛn bi a ɔmoma kwan a na waba me nkyɛn week biara so a meyɛ adwuma a, na mate sika na mede ayɛ den mede akɔ akɔma no biribi ni nso a, na me bla no nso ayɛ den asupporte. Nti ɔno no yɛ no ɔse me me yɛnkɔfa akwaraa no mfiri hɔ nom mmla na mehwɛ na Na mokɔtena Hotel Sport hɔ no? Aha, ne nadamfo no ɛna ɔwɔka saa asɛm no. Nti mehwɛ na ne nkɔmmɔdie no, ɔka akwaraa no deɛ ne kakraa bi na wasa divert aba me me side. Ɔda ne ba me side na ɔsean na esi adeɛ wayɛ kama o, ɛna bɛyɛ nyɛ ne yɛn ho baako nka ho na wode me ka ba bɛɛma na wakeka saa nsɛm. Na wodi nkan no ne wo ba baa? Ɛyɛ baa, me ba no yɛ ɔbaa, mpatwa. Nti wahyehyɛ wayɛ kama. Nti no yɛnyɛ ne yɛn nsa anwo na second one no deɛ, yɛ de yɛ a ɔbɛba na waka ne se yaa. Nti n'adwene mu no ɛyɛ ba na wɔyɛ de wɔhia firi mi hɔ, ɛna wɔpɛ mi ayi so mi. Nti mi nso so no mi yi so ma adwene wɔ hɔnom saa ta na papa ewu, mepɛ sika de akɔyɛ me papa yie. Nti mi yi so adwene ka kyerɛ sɛ mepɛ besia, ɛna ɔyɛ na ɔse meyɛ nam so ɔmpɛ besia ma me, na ɔse oni sika na ɔkeka ne se ya, na ɔyɛ na ɔse mepɛ sɛ nam so onya bɛyɛ 2,000 na 3,000 koraa ma me a, meyɛ okay. Ɛna ɔde ɔbɛyɛ na ɔsɛ ɔde wate ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛnya bia. Nti mi wɔnom na wɔflɛ me, nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me kɔhyia, na mema ka kyerɛ no sɛ me papa wuo no a wɔwuiɛ no, biribi yɛ dɛ ɛwɔ ho akɔyɛ manson ne adeade. Nti no ɔmo se ne ma no yɛnhwɛ yɛn ho yie, hɛ na obiara ne obiara nkɔ ankɔhyia ne yɛnyɛ me papa yie ne nwie yɛkata. Hwɛ na obiara ne obiara nkɔda sɛ bɛyɛ a mobɛyɛ papa na yi na sɛ wowo yusu adwen wɔ hɔ m'adwen wɔ hɔ because na menyɛ m'adwen sɛ wompɛ sɛ ɔbɛwe obi o. Saa na ɛteɛ. Ɛna meka saa asɛm no kyerɛ no. Nti na ɛne ɛwɔ mu a ɔtumi frɛ ɔno, ɔde wakɔ akɔtena baabi ɔyɛ a, na mede masusu awie no ho ansɛm akyerɛkyerɛ naa. Nti meka kyerɛ no sɛ yɛse yɛyɛ ayie no wie a, gye sɛ 40 days ɛbɛtɔ so ansa na wabɛhyia wɔ bi a wayɛ den wo ne no ahyia nna. Ɛna mede meka sa nti emu hɔ naa na ɔsa kɔɔ off a mante ne nka biom. Ɛne sɛ naano, I think sɛ on the 28th of April, ɛna mekonya accident. Wokɔyɛɛ dɛn? Mekonya accident. Ɛwɔ yi? Ɛwɔ Mampɔnten. Na wofiri he kɔ he? Na mefiri Kronom ɛrekɔ Mampɔnten. Ɛna ɛyɛɛ dɛn? Na yɛte Pragea mu. Pragea? Patwɔn. Nti m'ani baa me ho so, baabi a meka ya ne sɛ ne yɛduru ma Mampɔnten station hɔ. Ɛna m'ani metee m'ani na meda Tafo G. Na ɛyɛ me sɛ mada a mesɔre anɔpa. Nti metee m'ani no na mesere mu ne me nan nifa no mmienu no emu abie mmienu egu mpa so. Ɛna me yam hye me na me sa kɔɔ off, ɛna ɔmo sa transfer me saa week na aten sɛ esi Tuesday. Nti m'ani so te me Wednesday ne Friday na ɔmo transfer me de me kɔɔ G. Nti me kɔ dii G nso so 1 month 2 weeks. Nti me kɔ duru G hɔ no na me frɛ ne ka kyerɛ ne sɛ mesrɛ no, sesi a baabi a maba abɛduru nie, ɛna mede me nan na emu abie no ne ade no nyinaa sɛnde ne sɛ bɛyɛ a ɔbɛhu sɛ deɛ meka no ɛnyɛ dɛ, ɛnyɛ ntorɔ na meretwa. Ɛna mede kyerɛ ne sɛ mesrɛ no a, ɛbɛyɛ a nka ɔnsɔ me mu na ɔmmoa me, na sɛ mempo na abufuo wɔ me mu a, baabi a maba abɛduru yi deɛ, mentumi nka sɛ ebi a mebɛkura abufuo mu biem. Nti no mesrɛ no a, week biara no sika a mede kɔma abɔfra no yɛ 300 cedi, nanso so mentumi metwa boɔ nyɛ dɛ ɛma no. Nti mesrɛ no a ɔnsɔ me mu ne yɛnhwɛ akwaraa no. Ɛna mekaa sɛ no wɔ se mate na sei na ato no. Ɔkeka yɛn na ɔno no bɛkyerɛ me sɛ menya bɛɛ mempɛ bɛrima bi a ɔno ani da hɔ no na me ne ne ntena ne dɛn dɛn. Na mekɔ a meka kyerɛ nso o, mesi ano menya bɛrima a me ne ne yɛ dɛn, me ne ne teɛ maa meka kyerɛ sɛ akwaraa ɔno koraa nso pa akwaraa n'asɛm a da bi ɔno nso ha me sɛ menkɔfa akwaraa ne mmerɛ. Nti na nneɛma totɔ yie na menya ahoɔden a, mɛkɔ akɔfa akwaraa no na mo nyinaa mo asɔ mu ne ahwɛ akwaraa no. Papa deɛ, nti a maa mede ne baa ha sɛ ni sɛ mekɔ da agyi na mefrɛ na meka saa asɛm wei de kyerɛ no, me adako bi na menni sika a mede bɛtɔ adwa na mesrɛ na ɔsɛnde 150, nti ɛbaa 149 cedis ɛna ɔsɛnde maa me. Ɛbɛsi nnɛ mema akwaraa no ɔmo frɛ no, ɛbɛsi nnɛ a me ne wo kasa, 1 cedi koraa wantumi ankae mpo sɛ sɛbi mesɛnde de ama akwaraa no ade atɔ biribi adi anaasɛ ebi asei. Me ne ne kasa mmerɛ bi ma ɔyusu word bi ka kyerɛ me sɛ akwaraa no nyina ɔbɛba. Nti me nso so no, mempɛ sɛ ɛbɛduru sɛ ɔbɛnyini no na sɛ bi Asantefoɔ yɛ dɛn a yɛbɛka sɛ yɛnkɔhwehwɛ ne papa akyiri akwan. Ɔte ase no a ebi saa wɔ ne nsam no a me me mmom na sɛ ɔde n'ani ato a wɔredi m'aborɔ no deɛ, mentumi ntena ase sɛ ɔnyi n'ani ma akwadaa no wɔ abere a ebi wɔ hɔ ɛnnɛ. Sɛ ɔnni bi a, nka ɛnha me. But wɔwɔ bi, ɛna akɔyɛ te sɛ aborɔ na ɔreyɛ dɛn, ɔredi me ne akwadaa no. Ɛno nti na agya, menni obiara biom a mede aba abɛdan mo sɛ monso mu na monka na baabi a mmara no da no yɛmfa nto. Nti seesei wo pira yi mu na ɔnhwɛ akwadaa no anaasɛ ɛberɛ a woyɛɛ w'adwene sɛ woma no nwe koraa bio no ne nyinaa no ɔmfie akwadaa no? Akwadaa no mmom no deɛ ɛnyɛ sɛ ebia wɔhwɛ no sɛ wɔhwɛ no duru ebia wɔahwɛ no koraa duru 2 years anaa 3 years a, mentumi nsan ne ti nka sɛ ebia wanhwɛ no. Ɛnneɛ nka mepa mɛtumi aka sɛ ɛneɛ hospital koraa wamfie mi anaa me ne ne woe wanhwɛ me da. But me ne ne woeɛ a ɔbɛto abɔfra no din wie a me ne ne ntam teeɛ na ɔka kyerɛ me sɛ akwadaa no wɔnhwɛ no, ɛfiri hɔ ɔkɔ no ɛna oyii n'anim a me ne akwadaa no ɛna me ara medidii paa. Adwuma no a na meka sɛ meyɛ no, ɛdan mpo time soeɛ saa time 2019 dan yɛ ɔno no bɛhan yɛ 2 years ne soeɛ na meka kyerɛ ne sɛ mepa no akyɛw. Mefrɛ no na mebɔɔ no amanneɛ sɛ mesrɛ na manya half na ɔmo sɛ ɔmo gye 2400 ɛna meka kyerɛ no sɛ mesrɛ no manya 1200 ato hɔ nom nti mepa no akyɛw, wɔmfa n'ani nto akwadaa no na nka wɔn nsɛnde deɛ aka no nyɛ deɛ ɛma me na mefa so. Ɔka kyerɛ me sɛ wɔni 1 cedi koraa nti wɔantwia. Ɛna me megyina me adwuma no a na mewɔ mu na mekɔ ɔman ne hɔ na mekɔ bɔɔ besia ɛna mede bɛsɔɔ so na mede tua me dan ka. Nti meyɛfiri hɔ no na meyɛhyɛ me tirim sɛ asɛ ɛyɛ boapayɛ na wɔreyɛ kyerɛ sɛ bi ni hɔ, yɛwɔ bi wɔ hɔ a ebi a ebi wɔ hɔ nom, but ɛyɛ dɛn a wɔbɛtry ne best anaasɛ ebi a sei, but nyɛ sɛ ebi ni hɔ. Aborɔ na mimi mmom no wɔreyɛ dɛn ɔredi me ɛna maa me nso so meyii m'ani memfrɛ ne nan ne ka obi na abɛkyie ma kyerɛ na ɔmo se fa no kɔ radio so, fa no kɔ ha sei, fa no kɔ ha, but me no na mefɛre. But sɛsi a baabi a yɛaduru no, sɛ ma meka sɛ meedi fɛreɛ n'akyi anaasɛ ebi a sei a ɔbɛyi n'ani ama wɔnyina a ɔsɛ akwaraa no anyina ɔno abɛba. Nti me nso mentumi ntena ase sɛ wɔte ase no a wɔwɔ bi no ɔbɛyi n'ani ama akwaraa no na ɔbɛnyini no na ɔbɛsa abɛkɔ akɔhwɛ na memɛbele saa bele na mede ahwɛ akwaraa no. Nti wo deɛ sese yɛ adeɛ hia wo paa ne sɛ ɔnhwɛ akwaraa no. Ɛno apɛ ne hia wo. Ɛno a na hia me, ɔnhwɛ ɔmmeɛ nhwɛ akwaraa no. Na afei nso so no mesi a na me meyareeɛ no, ɛka bi a mabɔ no nyɛ ɔna ɛba abɛtua me ka ama me. Nanso so sɛ akwaraa no nka me ho, ɛyɛ dɛn a ebi anka mewɔ kakra yɛ dɛn ɛdeda hɔnom. Yɛn nyinaa ne yɛba ne akwaraa no ɔmmeɛ ntena ase na sɛsi a no sɛ saa 7 years, September 12 na akwaraa no anya 7 years. For the past bɛyɛ 7 years wo deɛ ma mente bɛyɛ one year mfim na 6 years ɛda yɛn anim no a wɔyii n'ani no, wɔn ntena ase na ɛka bi a meme bɛwɔ wɔ abɔfra no ho a ne nsa ne mu bie no, wɔn ntena ase ne yɛn nkyɛke yɛkyɛke a yɛnkyɛ mu mmienu. Me ne akwaraa no yɛ me ne ne mmienu ba, mentumi mfa ka ne nyinaa ama no. Wɔmfa half na wɔmfa half na aka ma me na me nso memfa mpɛ deɛ mede yɛ. Deɛ hia wo no Mepa kyɛw. Enti a wode akwasi boa aba ha ne nie. Mepa kyɛw. Ɔno wɔwɔ maazi fa he? Wowura mu wɔ ayi hɔnom, Takwa hɔnom a ɔhyɛ inside hɔnom. Ɔhyɛ Takwa inside hɔ. Pakyɛw. Ɔyɛ dɛn? Ɔtotɔ scraps. Ɔtotɔ scraps. Pakyɛw. Condemn. Pakyɛw, ne deɛ ne nyɛ nketenkete ne bi. Akɛseɛ no. Ah, otumi tɔ trader na watwi wakɔtwitwa ebi a excavator na asɛe koraa na watɔ na wakɔ akɔtwitwa. Adeɛ a sika wom baako paa nso no, scrap dealers no wɔn wu sika papapapapapa. Scrap dealer bi a ɔbɛka so odi sika no, ɔboa na wahu ne yere no. Ne yere nankasa deɛ, ne picture na mewɔ, but phone sesa sesa. Me save picture ne de to hɔ for daakye asɛm ti, but phone a yɛsesa sesa ne nti na mama me se picture no. Ne yere ne sɛ mede m'ani hu no ne deɛ, ne din na menim. Wɔ se ne yere ne de Abena, ɛna lady no a wɔde n'asɛm nso so bɛyɛ story ka kyerɛ me no, ɔno nso so de Adwoa saa na ɔka kyerɛ me. Ba sisi a no wasan nso so a ne yere ne ɛwɔ nkyɛn no saa buronko mu hɔ nom deɛ no deɛ meme te yɛn sɛ waware ɔbaa na wɔɔka no de n'akɔ ɛne ne te saa ɛhɔ no. Buronko fie hɔ no. Eti sisi a akwaraa ne wɔ yi? Patro, wɔ me bra mo hɔ wɔ Kumawu. Ɔwɔ wo bra hɔ wɔ Kumawu. Eti sɛ nka ne nyɛ accident yi kura ɛbaa yɛ a, na nka wo mfrɛ no nka hwee mfa akwaraa ne ho nkyerɛ no? Mefrɛ no biara no a ɔno no, last time me kɔ postii biribi wɔ TikTok, I think sɛ last year November no mu hɔ nom, mekɔ postii me video bi na ɔno no bɛma comment wɔ aseɛ sɛ memanya sika. Ɛna me mekɔyɛɛ video bi de too hɔ nom sɛ ewiase wɔ hɔ yi sɛ Nyame Nyame meka me use word biara. Ɛna ɔno no bɛfrɛɛ me. Me meyɛ mandidi n'atɛm deɛ but meyɛ sɛ wiase obi wɔ hɔnom a ɔbɛhu no sɛ ebi a wowo kɔ w'anim anaasɛ ebi a sɛ anaa ɔno nim sɛ wɔredi w'abolɔ ahaa word a me use ne sɛ nipa bi wɔ a ɔnim sɛ wɔredi w'abolɔ ɛwɔ abrabɔ mu but wonni hwee koraa no ɔno no hu wo a ɔnim sɛ woyɛ dɛn woyɛ okay nso so bi koraa no ana ɛna ɔno no bɛfrɛɛ me ɛbɛka kyerɛ me sɛ ae wɔsrɛ me ara na deɛ bɛn deɛ bɛn adɛn nti na mede saa video no akɔ akɔ reply no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ firi na akure yi no ɔbɛhwɛ ne ba no sɛ ɔbɛsɛnde sika ama akwadaa no biara na me mempɛ receipt nto hɔ ɛna mebisa no sɛ na for the past bɛyɛ almost 7 years o sɛ sɛ nie no memmabisa wo receipt da. Ɛna ɔyɛɛ sɛ ɛfiri next month okɔ sɛ this month ni ɔbɛ start no wama akwadaa no sika sɛ ne na ɔbɛde bɛ start deɛ ampakyɛw menim. Ɛnyɛ sɛ ɔni bi. Daabi. Ɔwɔ bi. Pakyɛw ae. Na mmom ɔyi n'ani sɛ. Ɔnhwɛ akwadaa no. Meka a ɔse sɛ meme de no kɔgyina baabi sɛ ɔnhwɛ ne ba a amanfoɔ na ɛbɛsere me. Ɛkyerɛ sɛ ne mma no a wɔn aka no wɔhwɛ wɔn mo. The last time nso so mefrɛɛ no bisaa no sɛ nti bra Kwasi adeɛ a woreyɛ yi ɔse nyɛ ne ba wei na ɛba abɛhwɛ no. Ɛnyɛ wo ne ne ba no na ɛba abɛhwɛ no. Ei, yɛnhwɛ yɛ kasa yie o. Ok, sɛdeɛ ɛteɛ no abadwafoɔ mfa adwa yɛnkɔ shabo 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 obiara ntena ase na yɛnhwɛ nsɛmisa mema wɔnom mmienu mmienu hmm. eh? Baabi a nidaasoɔ nie no ɛhɔ ne nsuo tɔ firi ba. Baabi a anidasoɔ nie no. Ɛtɔ da bi a yɛse ɛbo a dansini no a wɔresi dan no ɔto tweneeɛ no, ɛbɛduru berɛ bi no, ɛbɛdanee tweasoboɔ titire. Kyerɛ sɛ ɔbɛdanee corner stone. Sɛ ɔno nhyɛ saa kɔna hɔ a, ɛdan no tumi dwiri gu ma ɛyɛ yie. Sɛ woyɛ bɛrima na woretie mi a, wosum bɔɔde a sum kwaduo o. Ɛɛ, na hia da ntia. Sɛ yɛba sɛ nsuo ntɔ ne mframa ahum ntu a, kwadu wɔ stamina ɛsene bɔɔdeɛ. Bɔɔdeɛ tirim yɛ ne dɛ kyerɛ sɛ Nnipa mfa bɔɔdeɛ nni agorɔ. Ɛnnɛ yi ara na adesua adesua nti ama yɛn ani aba kwadu so. Ɛnka ne yɛmfa kwadu nyɛ hwee. Ɛ wokɔ me nana bɛrima Kwadwo Brenya Asante ne kookoofuo mu wɔ Adinkra camp. Ɛhɔ na ɔwɔ kwadufuo wɔ ɔwerɛ yi ano baabi a burobe wɔ yi. Me nana nso saa ne burobe nso deɛ na ɛdɛ. Mekɔɔ kookoo mu akyɛ next week. Mɛsan akɔ fie, mɛsan akɔ kookoo mu hɔ. Na makɔ akɔtu burobe no bi. Kwame mba a mɛma obi adi wate. Ɛhɔ sei no yɛkɔ a yɛkɔtu burobe no na nkɔtɔ wɔ hɔ. Nti mene me nua Kwadwo ɔmama yɛdi nkan bɔ nkɔtɔ a ne asesa nwa. Wohu sɛ wura mu no yɛ ana nwa wom. Ah Kwame yɛtumi nya nwa na yɛnya nkɔtɔ bebree. Saa berɛ no kookoo nano no yɛasan yɛ pɛtra Ntoosi adweba yi, gyeene nie, makohwam nom ne adedeade nyinaa wɔ hɔ. Enti me me ne me nua no kɔ tete bi. Saa berɛ ne yɛfrɛ me ɔbɔ nkwan. Kwame nkwan deɛ menim yɛ o. Ɔbɔ nkwan. Menim nkwan yɛ. Enti nwa ne nkɔtɔw no mm. bi wɔ hɔ nso koraa ne yɛnya domo. Mm. Abɛbu deɛ no mm. ne yɛde afra. Ada ɛbɛyɛ yi ama yɛ ne yɛnya ayi. Ahyɛseɛ. Dabi dabi deɛ ɛte sɛ sonsono yi obu ne mu yi. Akɔkono ne yɛ san de awɔ no. Nti ne ayɛ ma konkwan deɛ ɛhye. Na akɔkono hɔ na ɛbɔ. Ah, me nim bɔ. Ɔma ma nso nim bɔ. Ah, na ne yɛ kɔ asɔmrɔdwe kyeɛ nyinaa o. Ei Kwame, ah, yabɔ o. Mm. Nti yɛyɛ ne saa ebi akooko ase bayerɛ, ebi aburoba apɛsie. anaa bankye mhm. na yɛwie ne yɛhwie gu bɔɔde ahahan so a ah. na yɛhwie meme light soup na meyɛɛyɛ no ɔbɔ nkwan nkwan no yɛgu so wotumi hu sɛ ne hyɛ yie oh. hwan na afe na kura ase na ɛkeka ne sɛ yie yi enti saa berɛ no kwadu yi ɛ wotumi kwaa wobaa na obi ato wo nkra ɛɛ Papa bi ɔwɔ adinkra na ne hwene so paa nti yɛtu ne din papa yɛ ahwempawo. Deɛ ɔde ka papa yɛ ni. Nana ehwene so o. Wei deɛ ɔmo fa nkyɛn mi. Eti yɛtu ne din. Wɔnyɛ biribi a ɔmo fa nkae no. Ne yɛfrɛ ne din ni na ebesi mi tirim sɛ. Nanu mi kɔ ma akɔte se yɛsɛ papa yɛ ahwempa wawu. Ne mate o. Eh? Ne mate o. O wɔn yɛ me nuanom. Ɛɛ me nana bɛɛma ne nua bɛɛma ne yɛ ahwempaw no. Hwene deɛ yɛyɛ fie wɔ hɔ me sɛ wonhwɛ me hwene. Akora yi akora bɔne o. Wotu no fo koraa wontie. Wokora me koraa wobɛtumi ayɛ mbusuani. Ɔhwene no. Firiburo. Ebia tete hɔ no mabusuafoɔ no bi na ɛbaa hɔ no. Enti papa yɛ ahwempaa hɔ no na wɔn ato nkra deɛ si ne so. Ɔno ɔno ato nkra. Monka nkyerɛ Kwadwo Brenya wɔ Twapea ase sɛ ne kwadu no abere ama no ma adi nso bɔɔdeɛ yɛbɛkɔ akɔtwa. Yoo, mpanyini wɔ deɛ nti a na wɔnom ka sɛ wosum borɔdeɛ a ɛyɛ asum kwadu. Well, ɔwɔ adeɛ akyɛ me. Akra. Mama wo nsɛmmisa kwanya yɛnkɔ. Akra me da ase. Mhm. Eh, awura. Ɛberɛ a wonyinsɛneeɛ no a wotu firi wo maame wo sista nkyɛn no, ɛbaa ne sɛn ɛna w'abusuafoɔ tee sɛ afei deɛ wonyem firi sɛ woadwane akɔhyɛ baabi? Pakyɛw saa time no na me maame ɛba me nkyɛn na me maame ba me nkyɛn me me woeɛ no me sister ankasa na na mete ne nkyɛn no koraa ɔno wamma hɔ da. Enti me wo, me, me, me na mebɔɔ me maame amanneɛ sɛ sei na ɛrekɔ, na deɛ ɔhuuiɛ no, na ɛnyɛ sɛ ebia ɛyɛ ntorɔ, na ɛyɛ nokorɛ. Ɛna memaa no yɛɛ aware, but obi kaa sɛ, ɔbaatan asɛm deɛ, ɔno no, mennim sɛ ɔbɔɔ me sister no amanneɛ o, but me ankasa deɛ, ɛnyɛ me na mebɔɔ me sister mo amanneɛ anaasɛ sei. Mewoeɛ no na ɛbɛtɔɔ wɔn nyinaa anim sɛ sei na mede aba. Ɛna abusua no nso tuu di anammɔn berɛ a wɔnom hunuu sɛ wo ne Akwasi Boah ayɛ biribi saa no. Pakyɛ ɛno nti na me menim baabi a mefiri a mede aba abɛdan mo kyerɛ sɛ. Dabi dabi. Dabi ɛhɔ no deɛ esiiɛ no deɛ esiiɛ no pɛ sɛ yɛhu deɛ esiiɛ. Sɛ yɛhu sɛ wanyem abɛtɔ dwa badwasrɛ dɛ wo maame abɛhu sɛ ɔbɔɔ wo sista amaneɛ o woabɔ no amaneɛ o wobɛwoe ɛma akwadaa no koraa yɛse bɛrima no se wo sista te atakwaa me mu nti akwadaa no mfiri atakwaa me fie na mebu amɔ no ɛberɛ a yɛba bɛhunuu sɛ wo sɛbe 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 Wo ne Kwasi Buah adeɛ sei na ɛkɔɔ so na moawoɔ no, deɛn na abusua no yɔeɛ? Pakyɛw obi antu anamɔn wɔ meme side no ankɔ ne so ankɔbisa no biribiaa but ɛberɛ a meme woeɛ no a na ɔno no bɛhwɛ akwadaa no me maame baeɛ a ɔbɛtena me nkyɛn a na wɔhwɛ me na mfa no sɛ mewɔ tafo G nti ada a mewoeɛ a mefrɛ ne phone so sɛ mawo no a adeɛ kyee a ɔbaa G hɔnom no ɔbaeɛ na meme maame wɔ hɔ Ɛna ɔbɛhuu me maame wɔ hɔnom. Nti mefiri hɔnom a mebaa fie no a me maame te me nkyɛn a ɔrehwɛ me no, ɛna ɛhɔnom na ɔne me maame yɛɛ dɛn, ɛbɛdii nkɔmmɔ sɛ seesei ara no Nti deɛ. sɛ wo wonyinsɛneeɛ no, obi Ɔba kɔbɔ no fie amanneɛ bi. anaa ɔno ba fie abɛka sɛ ɔne wo na ɛnyem anaa biribi saa deɛ, bi Mepakyɛw biribi abusua saa, bi anhyia saa. mepakyɛw biribi saa nni hɔnom a ɛkɔɔ so. But me mewoeɛ no a me maame. Wowoeɛ no ɔbɛtoo, wo deɛ ɛyɛ ɔbɛtoo badin, na kwan bɛn na Sure. ɔfaa so too badin no? Pakyɛ ɔbaa me hɔ nom wɔ fie na me maame nso so saa tan ɔda so wɔ me nkyɛn nti no agyen sɛ ɔne sister baako ne sister bi te bronkom hɔ efie no a na ɔne ɔwɔ hɔ nom no ɛna ɔne saa sister no kaa ne ho ɛna ɔde 800 cedis ɛhyɛɛ envelope mu ɛna me ara me sesa ntaale guu bag no a mede kɔɔ eh, hospital kɔwoeɛ no bag travelling bag nketewa no bi no me ara mesesaa bi guu mu na mede sii hɔnom na ɔde sika no too so ɛna ɔde baeɛ sɛ ɔde ba abɛto abɔfra no di no ɔne ne ba wei deɛ ɔde no ato ɔno ara ne ho. Sɛ kwan a ɔfaa so too badin no Mpakyɛ ɛno no. ɛwɔ Na dan sɛ na sɛ na nte mu. sɛ ɔno ara na ɛtɔɔ akwaraa ntaadeɛ ɛnte sɛ bi a ɔtɔ ntoma bi de afiri wo tan na mmom waa na wopake ntaadeɛ wɔ baage mu Mpakyɛ ae, me na ɛna ɔde mede 800 ne too so. Mepakyɛ ae. Wo nsɛm a woka yi ɔtie o. Mepakyɛ me ni problem. Ɔtie firi sɛ wo nsɛm no bi ano ɔden paa. Nti a nti wo nsɛm no a woka no nka sɛ woka Ano yie bɛba. Ae, nka nkyerɛ sɛ woka akyerɛ yɛn nko a. Mepakyɛ me ni Ɛkyena problem. wobɛhyia no baabi ama ayi. Ɛberɛ a na wo ne no teɛ no, ka Nyame so nokorɛ, na wosan wɔ bɔɔl foforɔ ka ne ho? Mepakyɛw, tam a me me ne no te a meretu aba abɛtena Kwapra hɔnom ankasa no deɛ, na me menyem bɛyɛ 3 months. Ɔbaa a menyem deɛ, mekɔfa bɛrima de Aha, ayɛ na sɛ dɛn? na wo na wonyemyɛ no asɛm na yɛreka, se ansa na wobɛnyem. Dabi, me me tam a na me me ne no reba abɛtu anamɔn no, na me ne guy bi na na ɛkasa wɔ phone so. Na boy no wɔ Germany. Ɛna na me ne no di nkɔmmɔ wɔ phone so. Nti me me sister ka kyerɛɛ me sɛ, membisa boy no sɛ ɔbɛware me a. Because me saa time na awareɛ sɛ ɛde ayi no, ɛno ara ne phone so nkɔmmɔ na na me ne no didi, bosome na wasɛnde sika de abrɛ me. Ɛna me sister nim saa guy no, na metumi ne no kasa ma wɔnya akwanya ne ɔno nso so, guy no nso so kasa, na ɔkaa sɛ memmisa no sɛ ɔbɛba aba abɛyɛ me ho ade anaa ɔbɛware me anaa. Nti na adekyee na mekɔbisaa guy no, ɔkaa sɛ mema adeɛ nkyɛ, ɔbɛbrɛ me mmuaeɛ, ɛna ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ ne maame se ɔmpene ma no nware Ghanani baa. Nti ɛhɔ na me me ne ɔno no ntam yɛɛ dɛn? Ɛbɛtee because me me sister no deɛ nti a meka sɛ na mewia me ho na makɔ mine hɔ no, ɔno ne hɔ no wonnya akwanya sɛ worepiepie sɛ wei from efie to Mazii. Yɛpɔn firi Mazii ne yɛreba a, ɛyɛ asɔre na ebia yɛbɛkɔ Monday youth anaasɛ ebia biribi sei nti no wonnya saa akwanya no sɛ wode rebɛkyinkyini na wode aba abɛyɛ mɛɛmasɛm. Nti na wonni bɛrima biara ka ne ho bio? Mepakyɛw dabi, saa time bɛrima no ɔwɔ m'abrabɔ mu no na ɔwɔ akwantuo mu nti ɔno no firi hɔ nom ara no. Wɔka yɛ no. Afei yɛnkɔ yɛn anim kakra. Ɛɛ nyinsɛn aba mfitiaseɛ no na ne hwɛ no te sɛ? O mfitiaseɛ a wɔbɛha adan no wɔ Kwapra hɔ nom a wɔde me bɛtenaa hɔ deɛ, ɔyi sika na mede anoa aduane ama yɛn nyinaa yɛdi na ɛnyɛ sɛ wɔnhwɛ me no wɔhwɛ me saa time no. Wɔama m'ano adwa no kɔ Ɛberɛ sɛnde sika. bɛn na ɛhwɛ no hyɛ aseɛ sɛ ɛresesa anaa ɛso te anaa ɛresɛe koraa? After sɛ wɔbɛto akwadaa no din no a me mekɔ startee saa pure water adwuma no a meka no a wɔbɛka kyerɛɛ me sɛ ne mallam see sei no a me mekaa sɛ sɛ wɔnhwɛ akwadaa no ɔkaa sɛ wɔnhwɛ no gye sɛ mede no kɔ wadwo a me mekaa sɛ sɛ wɔnhwɛ no deɛ Nyame na ɛhwɛ nipa nti na me meyii m'ani Ɛhɔ firi na saa moment ɛsesaeɛ no mu no. hɔ no ɛna saa nneɛma no nyinaa startee me. Last one. Ɔbɛtoo bɛrima wɔ hɔnom da ɛberɛ a na ɔno ahan dan ama wo. Ɛno deɛ ebi ansi da because saa time no Na nyinaa wohuu no. biribi saa nso so sɛ woafa mpena wɔ aberɛ a wote ne dan mu hɔ no? Me me deɛ mantwe mpena. Ɛna ɛyɛ atesɛm no a meka sɛ boy bi no a na ɔbɛgye aduane wɔ ne nkyɛn wɔ me me nkyɛn de kɔma no no. Saa boy no na na ɛnim mine no a na meka n'asɛm yi a ɔno no. Saa akoa no ɔwe wo? Mepakyɛw na ɔnyɛ me guy. Na ɔwe wo? Pakyɛw daabi. Ɛneɛ me yare yi bra bi wɔ hɔ nom yɛfrɛ no bra gyei. How a me yare yi wɔsi fa sosɔ nkorɔfoɔ mu sɛ wɔn mmoa me frɛfrɛ nkorɔfoɔ a yɛn nyinaa yɛnim wɔn no saa Kimvero hɔ na menim no. Ɛna no sister bi yɛ na ɔse bra gyei sɛdeɛ woyɛ ama yi deɛ sɛ me me boy ne wo paa deɛ a nka mɛka sɛ wo girl ne ama nka me bo bɛfu. Ɔpɛ m'asɛm. Enti sɛ nnipa bi saa bɛn wo na sɛ ebia sɛ wɔtɔ aduane ma wodi anaasɛ ebia sei a, saa time no so papa no ne me kasa bi a na akɔyɛ te sɛ abufuo ne saa nneɛma because of sɛ me bi bɛhuu sɛ ɔwɔ yere no nti no na me menhyɛ da mma ne face because na ɛnyɛ adeɛ a me bo dwo so. Enti Agya na. Kwame, ɛyɛ. Akora ma mensan last bio na menkyerɛ fitafoɔ mu wɔ akyire nyinaa. Eh, me nua baa, time a wohyia wo first a wɔne wo start sɛ wɔtwe mpena na ɛdee bi a na ɔma wo sɛn? Saa time no a na me ne no te no a na ɔne me yɛ wei sei no deɛ menyem no a ɔde me bɛtenaa saa fie hɔ no. Wohyia wo sɛ wɔne ne start sɛ motwe mpena before ɔbɛnyem no na ɛdee bi a ɔma wo sɛn? Saa time no deɛ na nyɛ sɛ ebia ɛdee biara ɛwɔ hɔ na mehia biribi a na mafrɛ no na wasɛnde de ama me. Mehia biribi sɛ ebia mpɛ sɛ Na mekɔtɔ Kwame biribi a. mpena twe nso ɛyɛ ɛdee. Ɛyɛ akɔnhoma ɛdee. Baabi a saa na baabi a mefiri ba no menim baabi a mefiri ba. Nti a mebisa saa question no. Wie ha. Ɔbɔ mpena twe. Nana obi obi wɔ hɔ a ɛde otumi sɛnde 150. Obi yɛ ne na ɔtwe obi yɛ ne bosome. Mpena twe. Dabi dabi dabi. Hwɛ akora wo na wohu. Dabi mpena twe a ɛma wom a na ɛba wom deɛ a no problem. Baasa mpena twe a hwii nim na me bɛ bɔ akɔnhoma every day. Ama ne te hɔ no sɛ. Mpena twe you don't invest in mpena twe. Yo people invest. Wo invest wɔ mpena twe mu a wo ntɛm. People do invest. Yo, they are it's a crop. Ah, business o. Hwɛ, people do invest. Hwɛ. Ɔbɔ. Ah. Na na wo nye wa na ɔma story bi sɛ university ni bi ɔwɔ sɛ apɔ abo. Abetom. Abetom. Na abetom ni yɛ de. 20 series. Na sɛ yɛ ɛkɔ. Ede mpratwe deɛ yɛ nye saa investment o. Ɛnyɛ dwaguo tobo ɛyɛ nokorɛ ka te sɛ deɛ ɔmpɛ so ɔbɛte nokorɛ mpratwe nokorɛ ɛwom ne sɛ whether you are a male or a female mm-hmm. do not invest in mpratwe. Wobɛnya asɛm mm. toa so. Wonyim yɛ no a wokɔtena akwapra hɔ no ɔbaa hɔ ne wobɛhyia nnada. Na ɔba me nkyɛn te sɛ deɛ apart from sɛ ebia ɔmfa nsa nkɔhu abusua no, na ɛte sɛ deɛ asɛ yɛte sɛ awarefoɔ because ɔma me chop money. Saa time no na ɔma me a day biara 50 cedis. Nana you get it? Na wasɛnde de ama me. Na ɔne ne nyim o. Tobo there adjective wɔ hɔ. Pregnancy wɔ hɔ. Nti ɔne ne nyim. Ɛndeɛ your responsibility no no. Nti no saa time no ne deɛ na menoa aduane ma no. Menoa aduane wɔ hɔ a na wasɛ wafrɛ ebi a na mɛdi wei o na wafrɛ na mayɛ na mede ama no. Meyɛ aduane maa no akɔpem sɛ mede woeɛ no. Ɛbaa wo tiri mu da sɛ wɔne no twe mpena yi a nyinsɛn aba mu koraa woka kyerɛ no sɛ oh. Ebi a bra mpakyɛw yɛnkɔ fie na kɔhu me maame anaa me papa da. Mepakyɛw me me mmom deɛ me manka saa asɛm no amfa ankyerɛ no. Na ɔno nso ɛ? Ɛna ɔno nso so anyɛ saa adeɛ no. Ɔno no akyire no na ɔbɛyɛɛ sɛ ɔpɛ sɛ nka ɔwale me ma menkɔtɔ no awareɛ no so. Ɛna me mese awareɛ ntɔsoɔ saa deɛ me me tiri mu no na me mempɛ na mempene so. But me woeɛ no a menyaa bɛyɛ 2 months o sɛ 3 months mu hɔ baabi no ɔde me kɔɔ ne maame hɔ ɛwɔ Nkaareɛ. Nti ɔmaame nko ara ne nipa a n'abusua side no ɔde me kɔɔeɛ a ɔde me kɔkyerɛɛ no. Na asɛm no sii sɛ yie no a wo mfie akwadaa na wo nso anya accident yi, woama maame no nso aso ate wɔ Nkaareɛ hɔ. Nokorɛ nie, maame no number deɛ me me phone asesasesa no a meka no nti me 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 mese maame no number, ɛsii foforɔ no na mewɔ maame no number. Nti mefrɛɛ maame no bɔɔ no amaneɛ sɛ sei ne sei na ɛrekɔ na maame no ka kyerɛɛ me sɛ menya aboterɛ ɔne no bɛkasa. But ɔno ɔyɛ nipa bi a sɛ ɔbɛn me, Tama no ɔbɛn me paa no, sɛ asɛm koraa si wɔ fie na sɛ ebia ne maame frɛ no na ɔne no rekasa a, sɛ ebia maame no ka asɛm bi na ɛnkɔ ɔno no side na na ne bo ntɔɔ ne yam a, ne bo bɛfu ama wabɛkate maame no. Ɔne wo te no, ɔka kyerɛɛ wo da sɛ sɛ wofa n'akyi a biribi bɛyɛ wo anaasɛ wofa n'akyi a biribi bɛsi da? Oh, me me deɛ, yɛ wɔ me wɔ use saa word ne pɛn, ɛna ɛnyɛ sɛ mefa, ma, ma, ɛna manfa n'akyi nso ma biribi anto me. Sɛ mefa n'akyi anka biribi bɛto me. Bɛ a me manfa n'akyi. Nti no sɛ ɔka sɛ mefaa n'akyi saa time no a, me ɔka kyerɛ me sɛ adeɛ a ɔka kyerɛ me sɛ ɔkyiri ɛne sɛ ɔkyiri pork. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔmpɛ sɛ mɛfa n'akyi. Mefa n'akyi a ne nneɛma bɛsɛe o, sɛ mefa n'akyi a sɛ biribi bɛyɛ me. Me ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ me. But sɛ mefaa n'akyi nso so deɛ a, ɛwɔ berɛ a na me ne no teɛ no deɛ a, na anka saa nneɛma no a ɔno no nim sɛ mefa n'akyi a ɛbɛto me no, anka ɛtoo me. Woayɛ call ama no aka sɛ ah wo ne boy wo boy wo guy bi na ɛkasa da? Menkae sɛ mayɛ call ama wa use saa word no bi ama me da. Na ɔba sesia Last question. ɔba sesia na ɔsɛ akwadaa no fa ne bra na yɛnkɔ yɛ DNA a wobɛte aseɛ? Me ni problem koraa wɔ ho, me me meyɛ okay sɛ ɔbɛka sɛ yɛnkɔ na yɛnkɔ yɛ DNA, yɛyɛ DNA a sɛn na ɛbɛka nokorɛ no? Because me me wo akora no too ɔtafo gyii ɔbaayɛ na ɔsɛ ɔbɛhu o na eyi akora wei deɛ sɛ nyɛ me baayɛ na nka ɔnsɛ me a nka mɛgya wɔ ha akɔ word a wɔ use yɛ no no nti ne first day a ɔbɛtoo Thursday anɔpa a ɔbɛtoo me ɛwɔ tafo gyii hɔ nom a ɔbɛhu sɛ akora no da hɔ no ɔno no confirm kyerɛɛ sɛ abɔfra no sɛ no nti no ɔyɛ okay ɛma ɔde anigyeɛ na ɛbɛyii me firi hɔ saa ta na meda mattress so. Ɛma saa da no a ɔtee sika de kɔtɔɔ mpadua yi bi de maa me. Ɔka kyerɛɛ me sɛ sɛ ada a memɛwoɔ no, ɔbɛtɔ saa mpadua. Da biara na me complaini sɛ wɔntɔ bi ma me ba. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ada a memɛwoɔ no, sɛ mewo a, ɔbɛtɔ mpadua no bi ama me. Nokorɛ, mewoo saa very day no a ɔbaa hospital a n'ani gyee, ɔkɔtɔe de maa me. Akora meda ase. Me nso meda ase. Hmm. Nsɛm wɔ hɔ o. Nanso Awurade Nyankopɔn ne yɛn boafoɔ. Awuraa, adɛn nti na wo wokyiri awareɛ ntɔsoɔ? Deɛ ntia? Sɛ meyɛ barima, me ho so me, me ara me ho akwantuo te sɛ deɛ woka sɛ ɛnyɛ sɛ ɔnni bi oo, ɔwɔ bi na aborɔ na ɔrebɔ wo ne akwadaa no, kyerɛ sɛ ɔwɔ bi. Enti sɛ ɔwɔ yere panyini na ɔrefa wo ama woatɔ so a, Deɛn na ɛsi kwan nti a wo wosii w'adwene mu pi sɛ wo deɛ wompɛ obi kunu? Deɛ ntia? Mpakyɛw medase. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, me me no asɛ meyɛ obi a m'akoma yɛ mmerɛ. Ɛna sɛ wokɔ me mekɔ obi kunu ho a, ebi a bɛrima no deɛ ohia no wobɛyɛ ama no, ohia aduane a woyɛ ma no, wɔyɛ sei a. Nti ɔbaa panin no nso me mennim baabi a ɔne ne starte yɛɛ dɛn ɛfiriiɛ. Ɛba saa a, attention, ɛnneɛ saa time a na me ne no toɔ no, ebia sɛ ɔbɛkɔ hɔ a, ɔkɔ koraa a, time a ɔbɛba abɛ spend wɔ me nkyɛn, ebia ɔnkɔ spend saa time no wɔ sister no nkyɛn. Enti me nso mehu no sɛ, sɛ ɛba saa a, ɔno nso bɛdi yaw. Daabi o, wo se wo wasi wo w'adwene pi dada, Because of nti saa nyɛ adeɛ wei no nko nti. ara koraa ntia. Yeah, because of saa adeɛ no nti, sɛ mempɛ sɛ me yɔnko baa bi bɛdi yaw because of me me nti. Oh, ɛndeɛ yi firi wo tirim hmm. ɛnni hɔ saa. Ɛwɔ hɔ sɛ meyɛ ɔba nti me eh, me me eh, te ampa eh, na. Kyɛ sɛ woankohyia bɛrima a wonim aware mmienu anaa mmiɛnsa ware. Hmm. Eh, mo a mowɔ saa adwene no wɔ mo tirim no monyae. Ɔbɔ adɛ na wosere. Me me saa wadeɛ wei na yɛ a na woyɛ a yɛ a na mente Wo na wo w'adwene o. ɛ. Ɛdeɛ nti na wosere. Ɛna me me te akyire a. Dabi dabi dabi. Me na meka yi. Ɛna me na meka. Me me hu sɛ wɔsere. Ɛna wɔsere no. Ah, TV so na na wɔsere yi. Ah ah ah. Abusuafoɔ. Abusuafoɔ sɛ. Yɛ deɛ mɛmfrɛ abusuafoɔ biara. Na ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ saa sɛ ɔne me nya asɛm. Adɛn. Wei ɔpɛ me ntɔkwa. Nanso ɛmfiri Awurade. Ɔboa wei deɛ ɛfiri Awurade. Wahu saa adwene no sɛbesɛbe ɛtɔ da bi a mmaa binom de saa adwene no sɛe wɔn ankasa nso abrabɔ o. Hwɛ bɛrima. Sɛ waa wohwɛ wɔ wo mu, meka ne sei, wo a wo ne me nyɛ adwene deɛ yɛ wo w'adwene, me nso m'adwene no no. Na waa w'ani tua sɛ papa yi ne ho bɛso. Wɔbɛtumi koraa aware mmiɛnsa nnan koraa ma n'ahoɔden bi aka. Na kɔtɔ so a, wo deɛ sɛ nyɛ bɔne. Ɛnyɛ bɔne. Afei, bɛrima a wɔnim aware mmienu ware no, wɔhunu no sɛdeɛ wɔyɛ ne ntotoeɛ. Obi yerenom yɛ nnan, yɛn nuanom nkramofoɔ yi, ɛnan, obi kura num, hɛ, me mɛkura num. Waho, wobɛhunu sɛ wobɛhyehyɛ ɛnka kwan a neɛ na wɔn sɛ wɔsan asiri o. Obi sɛ wokyɛ. Enum no. Menkyɛe, menkyɛe. Wɔsɛ wokyɛ. Menkyɛe. Wɔsɛ wobɛwɔ aduasa. Ɛsɛ edu kura wonyae. Menkyɛe, menkyɛe. Ɔbɔ, ɛsɛ sɛ wohunu sɛ woakyɛ wo mmerɛ ama obiara nya ne so ne ne deɛ a n'ani sɔ. Wahu? Wo ka yɛ kɛ yɛ awareɛ mmienu deɛ wo ɛ wo gɛs yɛ sɛe wo gɛs wo gɛs yɛ sɛe yɛ kɛ wo wo gɛs yɛ bi a five Wo girls ebia tɛn wo deɛ mom yɛnka nyame so nokorɛ na wo deɛ waa wote hɔ yi ma w'adwene ara nyɛ wo tɛmu afoɔ wo nko ara w'adwene sisi wɔ wo tirim wo girls yɛ sɛi sesei a sisi wɔ wo tirim tiri mpo deɛ sɛ waka ne yie wahu sɛ nea mekyerɛ yi ebiara no no ɛyɛ ntotoeɛ ne nhyehyɛeɛ Ɛno na aba abɛwie yɛ sɛ yie. Oh, me ne obi atena ama ɔbaa no meboa anaa nkosi aga nti m'ani gye wo ho. Ɔne no dii kasasie saa no, mpena twe ne nso aba so. Maazinfoɔ deɛ yɛwɔ kurom o, hwɛ yɛwɔ kurom. Enti wɔn atwetwetwe mpena yi biara ma nyinsia akɔ akɔpie mu. Ɔne ne nua ne te, ne nua no nso yɛ straight. Nti ɛne ɛte saa deɛ a, berɛ a akɔha adan ama me. Nti wakɔha adan ma wɔn te sɛ awaafoɔ. Akyire yi, na bɛrima yi bɛka kyerɛ sɛ me yere de dwato akɔsi ɔhene bi so. Ɔhene no, metwe n'ano wɔ fam ɛnyɛ yie. Nti na kyerɛ sɛ kyerɛ sɛ waware no no. Abaayewa yi nso so ɔmpo obi kunu. Ofiri ne mmɔfra so ɔso ɔno deɛ ɔmpo obi kunu. Nti ɛne ɛte saa deɛ ɔntumi ne bɛrima yi ntena bio. Ɔntumi ne ne ntena bio yi. Akɔyɛ sɛ ɔne mbɛtena ama mawe wo deɛ a mɛhwɛ akwadaa no. Ɔsi nyame na ɛhwɛ nipa. Wahwɛ akwadaa no ara na nansɛ wakɔnya akwanhyia ama ne nan mu bie mmienu. Nyankopɔn koraa na ekura no. Nka ɛbɛyere. Wafrɛ bɛrima yi abɔ amaneɛ so owura. Deɛ ato mmienie. Akwadaa no. Wɔmfie. Ɔno nso tena ntena. Ɔsi akwadaa no anyini ɔbɛba. Na ɔno a ɛbɛbrɛ nnɛ ama akwadaa nyini no akɔ deɛ a, adɛn nti na mmara kwan bi wɔ hɔ a wɔmfa mfa so? Kyerɛ sɛ bɛrima no akora akyerɛ ne kwan sɛ ɔpɛ a wɔmfa ne nkɔ wadwo. Uh, wadwo wɔmfa ne nkɔ. Okay. Asɛm yi baa yɛnim. Engine room gyataba. Watu ho anammɔn. Na wafrɛ Akwasi Boa. yɛ a awuraa yi ɛde no aba ha a yɛsɛ ɔyɛ scrap dealer na ɔte kono no afra ntwe bronko bronko deɛ maduru hɔ yi ɛɛ former assembly man onimonyamfoɔ adosa akɔdeɛ ah, adosa akɔdeɛ champion assembly man adosa akɔdeɛ make sure sɛ next time a yɛkɔ assembly ayi no wobɛsa akɔ bio kɔ kɔ na bronkofoɔ afew Current assembly man nyɛ sɛ mempɛ w'asɛm o awia wo nso mekyea wo wo nso kɔ so ada bɔ adwuma why eh, w'adwuma na ɛbɛkyerɛ wo ntoasoɔ anaasɛ ɛnkyerɛ enti mo mpasua so na maduro yi kronom afrantwe buronko akwasi boa gyataba no ne bɔ nkɔmmɔ ɛnsɛm bɛn ɛna krakye nso ne gyataba kae ɛnsɛ nyɛ hwee sɛ wode wɔbusa woambusa na ɛno ano no Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ korɔ no na ɔkasa baabi a ɔteɛ no hɔ na ɔse mehu no anaa mepakyɛw mehu no baabi ne sista mo hɔ me ne ne sista wɔ mu store bɛn ho na mehu no nti ɔte ne sista hɔ na ɔso ɔnyem ɛna ɔfiri hɔ ɔnyem yɛ no na mese yɛ saa deɛ ɔsɛ mepɛ daa ma nti na kwapra hɔ koraa mna de no bɛtena hɔ Wɔwo wieɛ a ɔgyina so. Wɔwo wieɛ mehwɛ waa bɛyɛ one year time na mehunu sɛ wafa mpena. Mebisa hɔ na ase a wafa mpena. Ɛm sɛ ah okay. Me nso me deɛ saa deɛ obi a ɔsan afa mpena wɔ m'akyi deɛ. Sɛ menhwɛ wo mpo na aka kyerɛ me sɛ wafa mpena mpo deɛ anka different. 8 years ni, ɔnyɛ 7 years ni, 8 years na mema no 70 cedis a day. Saa kokora nu a maama no bi da, wɔyɛ aware. Ɛne dan mu nneɛma no a sɛ baabi a wɔteɛ no, ɔno ɔne 1 cedi a ɔde tɔɔ yi, wɔba ɔde ne ntadeɛ nketenkete 20 years ɛde atadeɛ no ɔwɔ biribi a ɔwɔ biara na metɔ de maa no. Mebu ka kyerɛ no a mesɛ sei na ne ba no ayɛ a, ɔse a ok, ɔno deɛ ɔni ho asɛm ni aka bia, nti ɔbaa na ɔnam deɛ a ne mpɛm baabi ntena no, ɔnso ntena no baabi. Na mesɛ ok, ɛfiri hɔ me nneɛma a na ɛwɔ kora mankɔ hɔ no, makɔfa m'atadeɛ a nam nneɛma a nam ne ne te dɛm hɔ bio, manka hwee na mefiri hɔ. Deɛ woma no sɛ ɔsɛ mehwɛ me ba, ɛna mehwɛ me ba, mahwɛ no akɔdu tem bi nam sɛ ana akora ade biara sɔrɔ a na wabɛgye ho sika yi yɛ akora yi a menhu ni sɛ in case wɔ nyina bɛda no wahu sɛ ne papa no me. Nti saa deɛ afa akora no bra na menhwɛ no na wɔhu sɛ ne papa nie. Mekae a wɔ sɛ wɔde akora no akɔma obi wɔ Kumawu nam sɛ ah, wode no akɔma obi wɔ Kumawu sɛ sɛi na wamma ɔmma amaneɛ sɛ sɛi, wɔ sɛ wɔde no akɔma no nua nam sɛ oh, okay. Ɛna ɔde ne nua bi a baabi a ɔwɔ no nɔmba maa me sɛ yɛ a mensɛn ne sika nsi hɔ, ɔso mesa sɛn ne sika si hɔ saa. Nti edu baabi nam sɛ no ma menkɔ kurom hɔ na menkɔhwɛ sɛ asɛm a wɔka no ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɛna mekɔɔ kurom hɔ, efiri abaayɛ bisaa ne sɛ na wei di kan na ɔkaa sɛ ɔde akwaraa no akɔma ne kurom hɔ no, meka kyerɛ no sɛ mempene, nti wɔnkɔfa ɔmfa akwaraa no mmra na memfa no nkɔto sukuu mu wɔ ha na mentuatua biribiara. Deɛ hia no sɛ wobɛdwale akwaraa no, wɔde no bɛkɔ sukuu. Sɛ wɔntimi nso a, me nso mewɔ fie atim, nti wɔmfa akwaraa no mmra na mene ne ntena. Ɛna ɔse okay, ɔkɔbusa nkwaraa, ɔkɔbusa biribiara. That time ada sɛ 17 million, ɛna metua 17 million maa no sɛ kyerɛ no sɛ ɔde akwaraa no bɛba deɛ a, ɛne menim. Nti ɔde baabi a ɔwɔ no nɔmba no maa me a na mesɛn ne sika maa abaayɛ bi wɔ hɔ. Meyɛ nam sɛ daabi, wɔ sɛ mea mekɔɔ na mekɔhwɛ sɛ asɛm a wɔkɛn sɛ ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ a. Nti ɔde maa me na mekɔduu kurom hɔ na mefrɛ no sɛ ɔmfa deɛ ɔne ne teɛ no ɛnɔmba ma me na mekɔ kurom hɔ. That time so me ne me yere na ɛkɔɔ hɔ. Na ɔka kyerɛ no sɛ ɔmo yɛnkɔ na mekɔhu akwaraa sɛ deɛ wɔka no ɛyɛ nokorɛ a, ne nipa korɔ ne nyɛ afei na afei koraa mɛsɛn ne sika ama wɔ Asantra na ade ama wɔn anaasɛ sɛ bi. Nti no ara ne sɛ mɛsɛn ne sika no de ama nipa korɔ no straight. Mekɔduru hɔ a, ɔse me menni tumi biara wɔ akwaraa no sɛ mekɔɔ sɛ mekɔhwɛ akwaraa no. After all koraa ɔne me nni ba biara, ne record nyinaa wɔ ha. Me ne ne nni ba biara, ɔne me nni ba biara. Yɛ a ɔsɛ metumi kɔ, ɛde atumi na mewɔ. Na mbusaa ne sɛ ah, ɛyɛ sɛ akwaraa no a yɛ a wose wo ne me woyɛ, na sɛ nyɛ wo ne me na woyɛ, wɔse ae, ɔno deɛ ɔne me nni ba biara. Okay, ɛna mebaeɛ. Baeɛ na meka kyerɛ sɛ ne ɛfiri hɔ ne akure no, mɛmfrɛ me biribiara mfrɛ akwaraa no, ɔse wɔnni problem biara wɔ ho. Na me no asɛ agya sɛbe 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 mma no me mewɔ bi ɛna mehwɛ me mma nti anaasɛ ade bi wɔ hɔ a mentimi. Ɛno n'akyi koraa no na still am sɛ amɛn sika ɔno na ɔka no sɛ ɔse 8 years na menya no. Busa no sɛ obi ebaa no hɔ a na mɛn ne sika a ɔyɛ program bi sɛ bi a wohunu yɛ a program na ɔyɛɛ no hɔ a na mɛn sika ma ɔyɛɛ abaayaa no koraa no wɔne ɔne me ɔne me daeɛ adi sɛ frɛ no busa no sɛ wɔno wɔse meyɛ kohwini no wɔne me bɛdaeɛ na adi sɛ wɔne me ɛtenaeɛ, wɔne me gyaeɛ na ɔsan ne me bɛtenaeɛ, ɔsan baeɛ na adi sɛ ɛna ɔkɔnya accident no. Wɔnya accident no koraa busa no sɛ ɔdi me sika anaasɛ wɔani me sika. Chef, mmaa deɛ sɛdeɛ wɔn suban si te yɛ different o. Wɔn wɔntumi ne bɛrima baako ntena, nti ohunu wei a ɔbɛka wei different, ohun wei a ɔbɛka wei different. Sɛ wɔsɛ me ba no no a, ɔmfa akwaraa no mmerɛ me. Mewɔ fie tim, mewɔ baabi te. Me mma no mewɔ seven, me mma mmienu wɔ university, four wɔ SS, nti mewɔ capable sɛ mɛtumi ahwɛ akwaraa aboro so. Wɔsɛ mba no a ɔmfa m'akwaraa mmerɛ me. Me mensrɛ no sɛ ɔmfa mba nkɔma obi anaasɛ obi aso. Ɔsɛ sɛ yɛ me ba a, menka nkyerɛ na mene ne nyɛ ayi biara sɛ wɔnhwɛ me ba. Ɔno na ɔse akwaraa no yɛ ne ba, ɛnyɛ me ba. Nti ɔsɛ ohunu a onya ba no ɔkyerɛ mu sɛ bi a seesei nti na ma ɔkaa saa mɛgye mba no mahwɛ no. Mene ne nni sikasɛm bi anaa mene ne nni problem biara. Deɛ ɛwɔ hɔ no, wo ba no obi te na sɛ sɛbio bɛrima no ɔno te abɛka akyerɛ wo sɛ wafa ɔbaa foforɔ a wafa bɛrima foforɔ wɔ n'akyi a yɛ a ɔhwɛ no biribi a sɛbi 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 ɔsɛ nka ɔmaame no tu ho anammɔ anaa aka kyerɛ m sɛ oh, me nua anaa bɛrima wei deɛ kafra anaa sɛ ɔka asɛm bi a ɛde asomdwe bɛba. Busa nsɛ no maame deɛ na ɔkae, mebɔ no amaneɛ deɛ na ɔkae, wanka biribi amfa ho. Nti deɛ na wɔ sɛ menya ayi sese wɔnim deɛ na ɔmo yɛ dada, nti deɛ nti na wɔ sɛ medi akyire sɛ mese mebisa akɔbɔ no maame amaneɛ sese anaa sese. Ɛberɛ a atwa to a wɔma akwaraa no sika yɛ dabe? Ɛno deɛ busa ɔno a wae problem biara ni hɔ. Ɔsɛ akwaraa yɛ mba, ɔmfa mba mmerɛ me. Mene ɔntumi busa me sese anaa sese. Sɛ ɔse memaa no sika da, ɔba a mɛkosua bɛtoɔ sɛ memaa akora no sika da ama ɔbɔ no dua na wahu sɛ sɛ deɛ nipa de yɛka biribi a nipa nye ni. Nti mebɔ no dua a na wahu sɛ sei, na wahu sɛ bi ase anaasɛ sei. Bisa sɛ ɔdi me sika koraa, ɔno ɔno ankasa koraa na ɔdi me sika adi sɛe. Ɔno ankasa pɛ mu no, sɛ ɔse memaa akora no sika, ɔno ankasa ɔdi me sika adi sɛe. Enti sɛ ɔse memma akwadaa no sika a, ɔbaa no ma bɔ no dua ma no ahu sɛ sɛ deɛ ɔreka no, sɛ ɔno deɛ ɔyɛ ɔbaa, nti ɔbaa deɛ ɔkaa sɛ wobɛka bi ama no. Na maka mabɔ no dua na wahu sɛ sei, sɛ deɛ meka sɛ meboa a. Nti wo a wonim sɛ ɔma no sika na yɛbisa no sɛ woma akwadaa no Mese sika that time, ɛberɛ mese sɛn mu? mese wadaworo mu o, wei yɛ fie asɛm, wei kura nyɛ phone so asɛm. Daabi. Wɔwɔ abusuafoɔ, me nso mewɔ abusuafoɔ, yɛbɛtumi ahyia na yɛaka baabi a ɔwɔ sɛ yɛde ka no yɛka na yɛde akɔsi so. Ɔse akwadaa yɛ me deɛ ɔde ma me a na mahwɛ me ba. Problem biara nni hɔ. Ɔse sɛ ɔnyɛ ready sɛ ɔde ma me a ɔmfa no, menni problem. Why? Wei efi asɛm, wei kura nye phone so asɛm. Meda ase paa. Okay, Akwasi Bua, scrap dealer, Mazin, ɔno na yɛate ne nka no, ɔno nso side of the story. Abaayewa wote deɛ Akwasi Bua kaeɛ no, woyi wo ho ano sɛn? Ɔse wankasa pɛɛ mu no a wose wɔnhwɛ ne ba no, wodii ne sika adi sɛn? Mepakyɛw meda gyii a meka sɛ menya accident no emu hɔ na saa time na dako meda hɔ na menni sika a mede bɛtɔ aduane adi na mefrɛɛ no na me brɛ yɛ a me ba no wɔ no hɔ no ne ba abaayewa baako wɔ me nkyɛn m'afia ɛna meyɛɛ na mesɛ afia momfrɛ eh, akwasi boa ma me na menhwɛ sɛ obɛnya sika ma me na mede ayɛ dɛn mede atɔ aduane a na akora no yɛfrɛfrɛ naa nti ɔyɛ na ɔsɛ ɔbɛsɛn ɔbɛsɛn ate sɛ yɛfrɛ no the day before yɛfrɛɛ no, na ade kyeeɛ ɛna ɔsɛndee 149 cedi ɛmaa yɛ sɛ yɛnyini ɛfa nkɔ nkɔtɔ aduane. Nti sɛ ɔka sɛ wasɛnde sika ama me deɛ a, nokwasɛm ne sɛ ɛno ne da a mɛka sɛ ebi a e, me ntɛm teeɛ no anaasɛ ebi a sɛ wɔ so wɔhwɛ akwadaa no anaasɛ ebi a sei no, me meda gyii no ɛna meselɛɛ no sɛ ɔma me sika mfa ntɔ aduane ni, ɛna ɔmaa me saa 149 cedis no. Wopɛ mmarima. Ɔse wo wopɛ mmarima. Wontumi ne bɛrima baako ntena. Wowe ha we ha saa na woteɛ. Ɛno deɛ sɛ obi kaa sɛ asɛm na aba nti no deɛ ɔno no ɔka a n'anim bɛteɛ na wɔɔka. Sɛ mepa kyɛw nte saa. Ɔbɛkyee wo maa ne frɛɛ wo maame ka kyerɛɛ no sɛ, Obi a ɔne wo awoɔ, wo barima foforɔ na ɛsan we wo, woretwe mpena. Wɔbɛtoo me da Kwapra hɔnom, efie a na mete mu no, wɔn a na me ne wɔn te saa fie hɔnom koraa no, guy baako nso ɔretie me. Ɛno no nkɔda nkyɛn no, eh, Dickson, yɛbɛtoo no wɔ saa fie hɔ. Seesei a mewɔ ne number. Yɛpa yɛbɛtumi afrɛ no yɛabisa Dickson sɛ, Saa mmerɛ yi no, ɔno ɔnnim sɛ mete ha mpo, but aba abɛpue mu na mebɔ ne din. Sɛ time a na mete fie hɔnom na na me ne Bla no teɛ no, sɛ bio, mekɔfaa barima bi mpo bɛhyɛɛ dan mu da koro mpo ma ade. Wo maame anka ankyerɛ wo sɛ barima no de ato n'anim sɛ woretwe mpena? Ɛno no, na ɛnyɛ saa mpenatwe no o, ɛyɛ saa asɛm no a meka sɛ boy no kɔbɔɔ no amaneɛ sɛ sei na ɔno no kaa sɛ ɔno no, ne mallam na ɛsee no. Ɛyɛ saa asɛm no na ɔno no gyina so, ɛnyɛ sɛ ɔde n'ani bɛhuu sɛ me ne barima hyɛ dan mu o. Kumawu hɔ no a akwadaa no na ɔwɔ no wode no rekɔ ɔka kyerɛɛ barima no? Saa time no wɔnhwɛ no nti na akɔyɛ te sɛ me burden no ɛda me ara me so nti no mefaa no sɛ ɛyɛ me ara na seesei akwadaa no aba abɛdi me side. Ɔfrɛɛ wo ka kyerɛɛ wo da sɛ ɔno akɔ Kumawu Kumawu sɛ ɔrekɔ akɔhwɛ akwadaa no? Ɛno no yɛ bɛyɛ I think sɛ ɛɛm fa no sɛ sɛ one year mu o sɛ 2 years mu a nie na ɔfrɛɛ me sɛ wakɔ ayie wɔ Kumawu nti menkyerɛ no baabi a akwadaa no yɛ dɛn ɛwɔ. Ɛna me nso wɔnhwɛ akwadaa no nti no ayamhyehyeɛ baa me so maa meka kyerɛɛ no sɛ mentumi nkyerɛ no fie pɔtee akwadaa no yɛ dɛn ɛwɔ mu because sɛ worekɔfa akwadaa no de no adwane oo sɛ sɛi oo ne yie mu no ebia ka kyerɛ me sɛ bɛse menkɔ na baabi korɔ no a wose akwadaa no wɔ no sɛ woayɛ w'adwene sɛ wobɛme ahwɛ no nko a nka ne menkɔ na nka menkɔkyerɛ wo sɛ me blaa nie na ɔno na agye akwadaa no a ɔyɛ dɛn ɔrehwɛ no but ɔno no faa m'akyi na ɔkɔduruu kurom hɔ na ɔfrɛɛ me phone so na mewɔ adwuma mu na meka kyerɛɛ no sɛ me mentumi nkyerɛ no fie pɔtee a akwadaa no wɔ mu. Ɔwɔ Kumawu no, wɔn frɛ no ma no sɛnde sika de si Kumawu hɔ wɔ aberɛ a wonnim anaa? Mebaeɛ, mafrɛ wɔn abisa sɛ seesei a da bɛn ne da a ɛtwa toɔ a wɔsɛndee sika maa wɔn a ebia wɔn ne wɔn nsusu retwa ntorɔ akyerɛ me sɛ ebia wɔfrɛ no a because me first na ayɛ me sɛ ebia ɔsɛnde sika no ɛbɛsi me so na ebia memɛnya bi adi a ɛna ɛha no nti na ama wɔnyɛ nti me mede ɔno no number maa nkwadaa no wɔn tumi frɛɛ no ara toaa so bɛyɛ bosome ɛmaa me bla yɛ sɛ wɔn ntwa akyire ɛna wɔn amfrɛ no biem enti meda gyii no koraa na mekaeɛ no mafie yɛ a mekɛn frɛɛ no ɛma ɔka kyerɛ no dako so wɔwɔ sahwi nti ɔbɛduru a ɔbɛsɛn ne sika de ama akwadaa no sɛ nɛ na ɔkaeɛ a nti mafie yɛ no ɔse mante deɛ ɔkaeɛ yi ɔse mese mebɛduru a mɛsɛn ne sika ama no ɔka tee kɔɔ no Ɛbɛsi nnɛ no, sika no, mabisa wɔn nkwadaa no mmienu sɛ wɔsɛndee bi de baeɛ na wɔn no de asi a, wɔn nka nokorɛ wɔ mu nyɛ dɛn nkyerɛ me. Obiara nso wansɛnde sika biara amma no. Gyata bɛbisaa no sɛ, Wo se wohwɛ wo ba barima da ɛtwa toɔ a, Wo sɛndii sika de maa wo ba no yɛ dabɛn? Ɔse ɛno deɛ yɛmusa wo, enti wo na ɛsi yɛbusa wo sɛ dɛ ɛtwa to a ɔsɛndii sika no de maa akwadaa yɛ dabɛn? Mepakyɛw, ɛnɛ mobile money wɔ hɔ nom, ɛna number korɔ no a wɔse wɔsɛndi sika si so a ɛkɔ wɔn side. Dabɛn na ɛtwa to a wɔsɛndii sika de maa akwadaa no? Mepakyɛw, me menkae da a ɔsɛ twa to a ɔde sɛnde sika maa akwadaa no, nka memfa ne mma. Ɛdi bɛɛ sɛe, sɛ wokaakaa wo tirim a, ɔnhwɛ akwadaa no, ɛdi bɛɛ sɛe nie. Me me deɛ, sika a na ɔde ma me no yɛ sɛ ɔne me kɔda a na ɔde saa sika no ma me o, but akwadaa no mu no, akwadaa no side sei no, ɔne me ntam teeɛ bɛyɛ saa time hɔ no a, memfa no sɛ sɛ yɛmfa no sɛ afe koraa na ɔne me ntam ate wɔ akwadaa no side no a, ɛhɔ no wɔnhyɛɛ da nkaa sɛ ebia akwadaa no ni agye o. Nti na ɔkɔwe wo na watua wo ka, Ahaa, na na ɛno ɔde na sika ɔma no wo ama sɛn? me. Ɛno deɛ yɛkɔ a deɛ ɔbɛnya ebia sɛ 300 400 a na ɔno no ayi na ɔde ama wo nti sɛ ebia wowu bisa no a sɛ ebia mpakyɛ Na obi yɛ a ka na so. ɔnka nkyerɛ wo sɛ sika a ɔde ma wo yi ɛyɛ we a mawe wo yi ne akwadaa ne sika. Me wɔ nkyerɛ mu saa nkyerɛ me nti sɛ week so na Ɛweɛ meka baako kyerɛ no pɛ na sɛ 400 cedi deɛ sɛ mu ɔdɛn. Me Kwame anaa ɛno nso ebi tua bɔ. 4 million. Ei wɔbɔ na sɛsɛi deɛ hefa na mode Ghana ne kɔ saa no. Ɛnyɛ hukɔpo asɛm na meka. Ɛmpena twɛn no. 500 ɛnweɛ baako. Ei ɔbɔ. Thousand nyinaa wom. Nweɛ baako pɛ. Ei adɛ wo tua thousand anaa bɔ magu akyi. Ei ɛnea wabɔ bra wabɔ bra. Enti so ɔkɔwe a ɛno na yɛ hotel anaasɛ wo dan mu hɔ? Mepakyɛw hotel na yɛ a na yɛkɔhyia. No ebi a wama 400. Ɛno no ɔka sɛ fa ɔnka sɛ ebi akwadaa no nti. Ɛno nso koraa mu hyia yɛde bɛɛ sɛ nie de etwa to a mu hyiaeɛ. Ɛno deɛ akyɛ. Last year no na me papa firi mu hɔ nom kɔ ɔsɛ ɛba bɛde saa trick no bio mu ba ɛna me mede m'adwene bi tii no a me mamma no mamma no saa akwanya no. Okay. Uh, adɔfoɔ nti da a ɛtwa toɔ koraa no a ɔmo sɛndii sika no ɔno koraa no ɔnkae nti bɛrima wo bɛrima a wohwɛ wo ba ne yɛbusa kɛ oh me na wotwe yɛ akoraa Sɛbesɛbe, wohwɛ wo ba, na afei deɛ wobɛka sɛ yɛ abusuasɛm. Abusuasɛm sɛn? Wonhwɛ wo ba na ɛyɛ abusuasɛm. Ɔno ɔnkaa sɛ ɔpɛ wo bio, ɛna ɔnkaa sɛ ɔne wo retena bio. Ɔse akwadaa no na wonhwɛ no. Hwɛ wo ba wo se ɛyɛ abusuasɛm. Abusuasɛm a ɛyɛ ɛne deɛ bɛn? Ok, waka wo deɛ, na mmom baabi a woantumi anyi ano. Ɛhɔ ne asɛm no nyinaa. Woma wo ba ne sika adi sɛ me me wɔ mma nson metumi hwɛ me ma ebi wɔ university ebi wɔ SS yɛbusa sɛ ɔma university ni ne sika adi sɛ yɛ a wobɛtumi aka woma SS ni ne sika adi sɛ yɛ a wobɛtumi aka na wo ne abaayewa wei ba no woma ne sika adi sɛ yɛ a ɔse busa ɔno a busa ɔno a no ɔno anka na wei kura ɛnyɛ fon so nkɔbɔ ɛyɛ abusua nti wɔmfa nkɔma abusua wafa wo bi bɛɛdufo de na sɛbe Abusua yɛɛ din maa woɔ na waa wo ba akwadaa ne wɔ ahokyere mu bu akwadaa no na hwɛ w'ankasa nso wo ba a hwɛ deɛ woyɛ yi bɛrima ɛyɛ yɛnka nwiei sɛ teede yɛbɛhia wo ha ɔbɔ yɛbɛhia no anaa meboa fatum fatum ma me Eh, Mr. Boa, ma ezi master eh, wakasa paa wo nsɛm no bi ɛdɛ nanso nsɛm bisa wɔ akyire ne saa ne nti no yɛbɛhia wo wɔ afidua mu ha sɛ bra ne bɛyi w'ano na abusuasɛm no deɛ fa to nkyɛn now no deɛ atra abusuasɛm no ɛfiri sɛ ɔbaa yi sɛbe woyɛ ne ho adeɛ a ɔsɛ mekɔyɛ ne ho adeɛ ama abusua nti asɛm baayɛ a ɔmfa nkɔma abusua yɛyɛ ho adeɛ a ɛne yɛyi akyitaafoɔ nti ɛbaa yɛ so wakɔbɔ akyitaafoɔ no amanneɛ mo nso mo deɛ deɛ ɔkyerɛ sɛ ne maame nko akora n'anim wɔ ɛna nso nipa a ɔnim na ayɛ ɔmaame so ɔboa deɛ a ɛneɛ ɔno nso ɛna ɛka ɛno kyerɛ sɛ abusua bɛn na ɛnsa nkɔsi nkonnwa nkɔyi nkɔka asɛm no Ɛɛ, ɛbɛba ka a, anka wamfa amma ha. Nti ɔde aba ha a, aha na yɛne wo kasa, aha na yɛafrɛ wo na yɛne wo kasa. Ɛnyɛ awuraa no na ɛfrɛ wo, yɛn na yɛfrɛ wo sɛ yɛne wo nkɔmmɔ. Nti Master Boa, ɛɛ, deɛ ɔtie nka nkyerɛ no. Sɛ ɔno amu nso retie a, yɛhia no efie ha. Ɛnɛ na bɛn? Ɛnɛ, ɛnɛ bena ɔho. Ɛɛ, yɛma no yawada, yawada. Ɛwa. Fiada nhyɛ next week. Fiada. Fiada. Oh. Fiada. Friday. Ah, ɛnɛ Tuesday Friday. Ah, ehia wɔ ha nom fiada na ebeyi yɛn nsɛm bi ano. Ɔn sɛ nanka ne nkɔmɔ na asɛ nanka ɛyɛ dɛba. Na ɛyɛ dɛba na asɛ otumi kyerɛkyerɛ mu mekɔtoo bɛrima wɔ hɔ eh, na meka kyerɛ ne maame nanka mehwɛ sɛ ebi a ne maame koraa bɛka sei ne maame anka hwee. Na kyerɛ sɛ asɛ wɔkeka ne nsɛm ba. Na sɛ ne nyinaa akyi koraa no anso hɔ a, sɛdeɛ wosi ka sɛ ɔbɛ ne ɔbɛda ɔne ɔda a yɛtwa toɔ sɛ ne kyɛ sɛ wokɔhu yɛ no antere wo fo wotɔ kɔɔ so ne ne tenae. Ɛna bio asɛm no a yɛreka no ɛnyɛ awadeɛ ho asɛm ne yɛreka o, ɛnyɛ wo ne ɛwɔ awuraba yi mpena twe ho asɛm ne yɛreka o. Sɛsi yi deɛ akwadaa ne hwɛ ɛna na yɛreka. Enti kagyata bɛbusaa no sɛ ɛda atwa to a womaa ne sika no, na anka waka sɛ o ɛyi naawɔtwe a naano naawɔtwe a na mesan di sika ɛmi mo bɔ ayi koraa nie mɛtumi de aba abɛkyerɛ mo. Na mmom ɛhɔ no ano ɔsan danee asɛm no sɛ kɔbisa no, ɔnkɔbisa hwan? Deɛ ɔkae no yɛgye dii a sɛ nka yɛmɛbisa wo. Yɛnyini ni nti na yɛpɛ sɛ wo nso woka wo deɛ kyerɛ yɛn ɛma yɛhunu sɛ deɛ ɔno ka no yɛ nokorɛ anaasɛ wo deɛ na ɛyɛ nokorɛ. Nti wo san to kɔma no deɛ a ɛnyɛ deɛ ɔka kyerɛ yɛn ne ɔse mfie nso mfie nson koraa ni woyɛ da ma akwadaa ne sika. Sɛ wo ne ɔno mmom woba ne nkyɛn deɛ a ɛna woma ne sika it means sɛ ɔno a ɔne ne bɛda ayɛ no na woma ne sika ada a woamma wo ne na amma ne nkyɛn no sika bi ampie mu deɛ a ne kyɛ sɛ ɛnyɛ wo ba no nti nkyɛ sɛ wo ne na wo sɛ nnipa bebree fa ebi a na ɛnyɛ nokorɛ nti a nti ɔba a ɛna ɛbɛhunu nti a mempɛ sɛ mɛwura mu bebree nnipa bebree fa hɔ meba maame meba maame wo ne ma anna a hmm. memmɔ akwadaa ne sika hmm. ɛnti sɛ ɔba ne sɛ yɛ nokorɛ sɛ afe ni a ɔne ne naeɛ no nso wɔanya proof bi a manyɛ kyɛ sɛ wɔn saafoɔ no bi a hmm. wɔfa ho sɛ bɛsɛ mɛhwɛ me ba no deɛ gye sɛ me ne ɔda ɔbaa nso deɛ agya ɔbɛyɛ dɛ ɛnna maame nfa hwɛ ebi a na ɔhwɛ no maame nfa hwɛ na ɔfa ho saa mfie mmiɛnsa mfie nan na ɔnwe ya ɔnfa ma nti ɔba ne nyinaa yɛ nsɛmbisa a ɔsi ebisa no sɛ brɛ bɛn na ɔma ne sika no sɛ yɛ nokorɛ sɛ ada bia ɔne ɔbaa yi bɛda bia ansa na ɔma ne sika deɛ a deɛ awura ne ka no mɛgye ato mu sɛ ɛnyɛ akwadaa ne sika na ɔde ma no mm. ɛda na ɔde no because akwadaa deɛ ɔma ne sika a ɛmfa ho sɛ ɔne ne maame ada ansa akora yɛn fɛnsi ahwɛ ne ma ma wuram. mate meda ase fa twɛn fiada ɛgya kwaa me. akora ɛɛ fiada ɛbo a bɛba. okay ɔgada information sɛ ɔbɛba sɛdeɛ ɔsi kasa yi deɛ sɛ ɔwɔ information paa o hmm. mehwɛ me ba mehwɛ me ba mehwɛ me ba mehwɛ university nti wɛn mi ɔsɛ wɔ capacity sɛ capacity sɛ bɛtumi ahwɛ me ba hmm. nti wei deɛ sɛ yɛ ne hwɛ yɛ ketewa bi. Na wowɔ capacity. Yɛrebisa wo sɛ, woma akwadaa no sika no, ɛdi sɛn? Ɛhɔ no ne werɛ fi nti ɔhwɛ mobile money no sɛ ɔde bɛba. Okay. Friday ɔde bɛba o. Oh, okay. Na kɔ mi megye ne di ɔde bɛba. Yo. Kɔ ho sɛ ɔsɛ ne sika next ne phone a ɔkasa wɔ so no ɔnhu. Ɛne wɔ nkyɛn nti ɔbɛhwɛ ɔwie a Friday ɔba ɔba bɛkyerɛ sɛ that day aa koraa na mesɛ ne yɛ akwadaa ne sika. Yo. Ɔno no wɔde nkutɔ na ɔde ho ɔde dɔndɔn pɔmpɔ no. Yo. Ɔbɛfa akwadaa yi awe na. na ɔde nkutɔ no afefa ho saa bra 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 na ɔde akɔwe no mm. nti mene sɛ friday ɔbɛba ɔgada information ɔbɛba yɛn yɛn sɛ berɛ no bebree friday ɔba a yɛbɛhu baabi a social ne bɔde ho bɛfa awuraa ka wakoma too yam deɛ krakye ne ka kyerɛ yɛ sɛ ɛyɛ abusuasɛm no deɛ yɛgye ne tum ɛnyɛ yie nkwadaa hwɛ ɛnyɛ abusuasɛm ɛno wo wabusua koraa yɛ sɛ nkɔkɔhyia abusua a ɛnyɛ a Nka circumstances surrounding ɔne wo nyem no wɔn bɛtwe n'aboɔ so. Na wei deɛ wɔn antwe n'aboɔ so. Wo ne na wo ɛnyɛ akwanhyia koraa ɛkɔkɔ baa yɛ yi anka na waa wo pere hwɛ waa wo ba kɔsii sɛ saa haw wei baeɛ. Ɛno yɛ wo wano asɛm. Yɛtie ɔno nso deɛ na me baabi ɛhaa me ɛyɛ akyire no a ɔdanee no sɛ bekotebin no. Ɛhɔ na ɛhaa me. Na ɔba bɛdu na ɔbɛpurufu purufu purufu a, ɛno na ɛbɛkyerɛ yɛn deɛ ɛbɛyɛ. Enti yɛtu asɛm yi de ahyɛ fiada. Efiada, sɛ wamma deɛ a, ɛne asɛm bɛba debituo no, ɛbɛto. Na ɛto nso deɛ a, ɔno ara na ɛbɛba. Wate? Yɛgya wo kwan, fiada, yɛde w'asɛm no ahyɛ fiada. Medɔfo ma me nsa nso na wasesa ogye berɛ na woka me ho ne yɛkɔkɔ hyɛ video no ɛbaeɛ na asɛm no ɛno no abusua Nkurɔfoɔ de nkurɔfoɔ fa kwan bi so. Mo ara mohu sikɛɛte a mobɛkɔ akɔfrɛ na moakɔhyɛ ade korɔ a ɛhyɛ sikɛɛte no mu. Mo nsa ka nea mopɛ wie a, afei na moba abɛkyerɛ sɛ mo ne bɔɔso, mo ne ɔga. Kyerɛ sɛ barima Mmarima binom ntumi ntena faako. Wɔn adeɛ yi, ɛne sɛ na wɔatam ato wɔn kɔn ho na ɛne wɔde nam. Baabi a wɔbɛdu biara, wɔbɛpepe agu hɔ. Mohyia mmaa no foforɔ a, mokorɔkorɔ wɔn, gyegye wɔn so sɛdeɛ wɔyɛ agudeɛ. Afei monyi mo nsa ka nea mohwehwɛ wie a, na afei na moba abɛda mo suban adi sɛ wɔnyɛ obiara ma mo. Wowɔ yere. Wo ne wasan nso wafa n'akyi akɔ akɔfa ɔbaa foforɔ ne no awo. Wo a nso a wonhwɛ wonhwɛ abɔfra no. Na wo wo na wowoe na mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so? Eh? Na wo a wowoe no mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so? Anaasɛ awoɔ no ara na ɛyɛ mo fɛ sɛ mosɔre a na moape na moawo moape na moawo. Ɛno na ɛyɛ mo fɛ kɛkɛ. Abɛsɛe obi abrabɔ. Wonim sɛ wontumi nhwɛ ba a, nkɔ nkɔbu atopa. Sɛ wonim sɛ nsɔhwɛ no a woretwerɛ no, wontumi ɛyi ɛyi results ba a wontumi nnyina ano a, hwɛ na woankɔ ankɔbu atopa. Hwɛ na woankɔ ankɔtwerɛ. Mo ka ho bi ɛna sisi a Ghana ayɛ yi no mmaa no hyehyɛhyɛ wɔn tiri mu because obi ɛreba a ɛsan nea wafa mu no nti sɛ obi foforɔ ɔba na sɛ nipa no de adwene papa ɛna ɛreba a ɛbɛn sɛ saa nipa no ɛsan sɛ yɛde bi adi ne dɛ nti na ɔno nso de n'adwene ɛna ɛreba na afei nea ɔno no de adwene papa ɛbaeɛ no na afei yɛde adwene bɔne ɛna ɛhyia ne kwan. Mo mu binom suban nti hwɛ nea sisi a Ghana ayɛ sisi a hwɛ nea mmabun bebree abrabɔ ayɛ. Bɔn one, bɔn two, bɔn three a yɛnyɛ wɔn ho adeɛ. Ne nyinaa esiane mo mu binom nti. Mom yɛnsesa saa suban no a yɛafa de ato yɛn ho so no. Sɛ yɛka nokorɛ paa, Nyame anim nokorɛ ni, ɛmmoa yɛn. Ɛna yɛmfa nhyɛ yɛn tirim sɛ yareɛ nso adɔɔso. Sisi a AIDS abu, AIDS abu paa. Nti sɛ woanhwɛ wo ho yie na wode madi madi baabi a wobɛdu biara wobɛpie agu hɔ deɛ a, ɛna yɛ w'adwene nso sɛ ɛnkyɛ yɛanom yareɛ yi wo nso wobɛnya bi. Yɛmfa ntu yɛn ho fo ne yɛnsesa na ɛmmoa yɛn. Abusua, aha na mede wo bɛsi. Yɛmfa mu afotuo mfa ntu yɛn ho fo ne yɛnsesa mfa mfiri ho. Abusua, update biara tɔ fam de fa saa story wei ho a, mede ba abɛdan wo. Me din de Nana Akosua Adepa, ha nso Emergency Ghana TV. Mɛsrɛ sɛ wobɛ like video na afei wahyɛ na wa subscribe de ama me dasɛ nɛ yɛbɛsan nso de ahyɛ mu wɔ ha bio. Makra wo a na mada wo ase.